kajagum na yetio Promoto adehye ebraso ensebo bi ne yaboabo no awie yade bramo sepromoto brakase awie ensama wodo yade ba no edoso ne mom ne ebedi mu akotene ebi ense na watwe awie ye bebo mamane so bepiemu ewo ye kiri he ya sabu zongo ya bo krachi bi se wakwakwa akowia wo bi ade na womo di se nipa bonefo sam no na posifo hwehwe wonom de yate ense won machi enipa miensa ewo Ye Fred ye ni bechem awo askwa eye overpass wona ye nyante esa kwansia bi asi odasini a obutu ho obeto ye nkra aposifo wo menhia akere enipa mienu bia yesusu se wom de fertilizer bottle ahyehyehyehyehye nubone na ne asi wasemi ho ni nyina da yatena si emunsi Asante mantem aposifo abama ne kyese sa bede wa chekrachi bia Wanya finsia no edunkru ne boni awaye enesen afoforo bebe kan ho ne aboabo no ayede ba yemfa mu aseda ne maboafo perfect series books ngoma no wonya bia bebo apa perfect de eye kama wo makwada ne kenkan ya eno ano no naka ene Ghana education service fo nyina da at the stamp so se eye made for English language books awodro no what medi kwan kosi just we history of Ghana RME computing creative art phonics ni nyina ebi ewo ho eba no career tech no ni nyina ebi ewo ho numerous language and literacy writing for preschools one mom ko preschool and nursery ni KG no one books ahodro nyina bi wo ho JHS level no English social studies science RME computing ne career tech no ubenya bi dia ma bofra na kenkan we minister dia basa 31st BC resort ibei one mom to obi ma wo mom kenkan ye be dia dance se kwada no wo metwa pa schools nso amode mock exam terminal exam midterm exam by a certain question no esan supply dem amon no mo nsama antum sikagu sanse ye no why extendent akwada ne twira wotro no wodi siesie ne hwie be why akede ne mra no na afade ama kuma se apucho gya ne oben station no ankrade dan so man first stop na behunyen ene de bookshop obi amu na nya na 0243 299 938 and I says 0540 755 465. Vitam can ye busia for Joshua ye can for the amase pebinu num why e babu apase the weather na ye no eseye wunya vitam ka o enyema be kon kan pa e de amount e ba ye nye na akuta ni mudie mu a ene kwa de mo hodo nti ya na hodo na wo dwa so make drink wom we cafe ni kala bi anim debi frafra we bi anim de yankasa de ye kwa ye banana ye strawberry ye wonum so atum say yes eseye obebo wonum tonton di pebi no nom nuane no na semu ma why akwada no mpani no mtia wie ye kan fo de ama se jibi ma akwada no na mu mienu nyina da mo fa cheke mo ha fa wie yi enyuma na ebo asosene na awiensema wodro ne akenkan ne samfo of a John entry boss ko labo jataba na team fidie na chinchin ni from adiama yen senior man mozi adama Facebook YouTube bia awie ye dem asomfonom ne de mienu midin mami ajowa nyanta tando enafi enoba afia aboajowa no emu ensam eni setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Asem nya ba ne santi ya boabo no awiabere ya de somo ya hyase de ya freestyle buzongo ani asanwa ase na watwe bi ye ne beto odwasa ya brokrachi bi se wakwakwa bokro no na sade wo mutegu ni so hwe no bro no no ewi ase ni pamro wom de ne du menhia ban ya de sabia de na sakrachi no waje awurade adia na de ya tese sansem boye esi yi ya chi enipa miensa bi ewomu a Quarton nsem kura ebemu ye kwa homa ne so na ye ne amane boni kwa me gani botia kwa kodi nkobo na ne esi wasemi ba ye chiri no wode emu amane aboy kwa me wote nka ma he na jesu anya adadwa ma de na esi igbo emu yo adwa ene gina na ye to enkrama etiefo se toba sabuzungu a kuma se asonase woteka fuma chire ya abranche bi nipa bon fo bia to aso so abono ama wo film abranche nyem fenfie de no function ne de no Zakari na bo obo do nyina no one or two sana mo nyina so de say tika 4500 Ghana cedis to 45 million ayira komo susu abranche no ene fresh tika no eno nti bra mo tutu na na so amfa me o yes enyo ne fae no no de da chef on so boy time konfo a omo bo no akosi se abranche no ye mmere
ọma abranteɛ so ɔde ne kɔ ayɛ asabi a wɔhyɛ sɛ abranteɛ no afiri ɛba yɛ apolisifoɔ ba mu ɛyɛ hwehwɛmu na no na ɛne de asantema ntɛm ha nom polisifoɔ ɛde krataa ba mmɔnten soɔ na krataa deɛ ne nsa hyɛseɛ ɛyɛ Superintendent Godwin Ahianyo ana wakyerɛ mu sɛ ampa asede ba mu di akyire no wɔn akyi anuanom mmiɛnsa bi osusu sɛ wɔn anim ɛborɔ ne ewuo no ho bi na anuanom mmiɛnsa wakye wɔ yi baako edi Moses Adoko wɔnyɛ mfirihyia no aduasa nson wɔyɛ plumber ana Abubakar Adams anya mfirihyia no aduonu anum wɔn nso ɛhwɛ nantwie so ana afei Nurudin Suleiman wɔn nso ayɛ motor mechanic wɔnyɛ mfirihyia no aduasa no 35 years na ɔkyerɛ sɛ yɛka sɛ apolisifoɔ ahwɛ wɔn de wɔn akɔ gyina Asɔremampɔn district court yɛ akɔɔto ahyɛ aseɛ ɛtena wɔasɛm no soɔ na akɔɔto ahyɛ sɛ aba sei na wɔsɛ wɔyɛ nhwɛmu nti wɔmfa mmeranteɛ nkɔsie ababampono akyi na nyame adom a August ɔsana abosome ne da ɛtɔ so nson wɔnsan ɛmfa wɔnom mmerɛ asɛnnibea na court ɛntoa asɛm no so na no aka bi ama Superintendent Godwin Ahianyo ɛde ato dwa wɔsɛ wɔsere o sɛ kɔba sɛ mpo obi adi bɔne na mahunu a mmara mma kwan sɛ ɔbɛto ahyɛ ne so saa no abo no anam sɛ ɔkwan mo afiri mu wɔsɛ sɛ tia mmara sɛ obi ayɛ ɔbɔne a famara kwan so yɛ polisifoɔ sotere polisi ɔkye no ɔyɛ nhwɛmu na ɔsɛ ɔde ne kɔ kɔɔto ne bɛkɔ na sɛ wɔade mmara bɛhyɛ wɔn nsɛm na waboro obi deɛ wɔsɛ nyɛ adeɛ mmara ma kwan nti wɔka sɛ wɔkyerɛ sɛ wɔbɛdi akyire ne wɔahwɛ ama mmara no ne mmeranteɛ mmiɛnsa yɛ de brɛ mu a ɛne yɛde mmara bɛka bia ɔmbɛhɛ ama yɛ adwuma nti ɛbɛdi akyire na abusuafoɔ so gu so pa atenten deɛ polisifoɔ ne court bɛka ɛde mu kyerɛ mu aba Kwame mo yɛda ase papa bɔ mmɔden nafo ani adi akyire na deɛ bɛfiri nsɛm no ɛkyerɛ ba bia da watumi ɛde ababa bɛsom abusua yamani boni Professor Kwame Agyenim Boateng Kokoto ɛna ate sɛ yakwa homa so a yɛne no adi nkɔmmɔ yi yɛfiri hɔ ne yɛfiri ani nkyɛn mu Asante Mantan kuro Kumase asokwa na amanabɔfo ba ɛkyerɛ sa kwanhyia bi asi ne nyina ne sɛ ɛyɛ trailer kɛseɛ bi ɛso nneɛma akwa ti free na manabɔ ne kyerɛ sɛ we no ni break ne faili no ɛkɔ wiase ɛhyɛ mako bɛsɛ nwɔtwe kekekekeka ka mo nyina ti abomu a enya asem ketua na o kyerɛ sɛ no ofra nwaga jansi ɔde ne akyerɛ mu ɛwɔ ahodro runabout na no odu finfin hɔ a break ne faili yɛ kɔfa asa akwanhyɛ bɛ yɛ ka wiase ɛyɛ ɛhyɛ mako nwɔtwe de wakeka wɔn mo nyina ti abomu na kyerɛ sɛ Toyota Santa Fe na ebi ka ho Honda CR-V Toyota Corolla Nissan SUV cars ne dɔɔso no aka mo nyina bo na de na wo twi Toyota Santa Fe ne de wɔkyɛ so no what wo wɔn asa ka yi pia ne fadadadada no kɔ bo ne nuanom aka kɔ wiase cars mako enwɔtwe de waka wɔn nyina bom na kyerɛ sɛ sabe de enipa miensa wɔ prepre mu ɔden a wɔn do amokɔ ya sabe kɔ akɔhwɛ aprage wɔn nkwa ɛde ama wɔn ɛba yɛ ɔdansini a n'ani hu bi ato yɛn krase yi sɛ yɛbu traffic ni so ɛna yɛba nti mete sɛ kana pim ka kɛsɛ na pim machi na meto ma pim ne epia yɛba nti epia yɛ free the other side hɔ na de yɛba ti na lose control ɛna de America yɛ Jesus awade gyen kai mu fo nyina yinipa 5 ɛna yɛ tikai ɛna yina yɛ stress awade ɛbɛgye na nyamedom ɛde ɛba bɛhyɛ ha na ebuhu na abrɛ yɛn so far de sɛ yɛn critical issue bia sɛ obi a collapse ana bibi saa de but all the way better according to driver no the uchi car kesen so free obi amfim cars be 18 de obi amfim ya ha driver ya de ko fanchi bra enti edu asko interview so that filling station hall mu na eba no ye de traffic so eba ye wu si achi car kesen gugugugugugugu yes ye toso be se 9 ibe hu na ka ya twa fire so enti ni chame ane ba mu hune de o ma mpra de ba to mu no ba ku na chame ni se mu ye ya na ba mu hune no so so na 9 mu de ba so fa ka ba 18 de obi so empra enti na ge ba ko so hu se otonsuo ha se be otonsuo kwa no ene so ka no yes ano twifa oba bi bo ma ne bo no enti ono so se na 9 ono so mu de enti ono so no de hospital
abuja fontia no na rade ne yeda na sense wo hwe sene akwansia ne si eni mu nu ye gu a eto dasani su anka je kura nka bi eti aye akwansia esi ewo Asante man we kumase asokwa emu nsem no dansini anene hu bie watu yan kratwe mfonini e de akire ye na menhia district police no womo akeka won mo ho amoma kwakwachi enipa mienu bi esusu se wono mafa fertilizer boto ibi asenwansi dwum eno omo ahyehyehye nnuboni bebrenu a ede agum na sede womo fa so womo peke intelligent kopie mu asenwase dwom ho ekwache saa enipa yi kohunu se market ho no ya hyehyehye fertilizer boto enya se bia bibi papa bi negumu na mbom eye nubone no na saposi fa momo menhia command o mabɔ adwuma so papa na Asem Beba ye esoma ama ne bɔfo asarbia Dayan akwa asarbia no se woni akire na de okoyo kohu ye no wagina so abɔ ne tofua de amayen na wasena wo ba Asante mantem hase ya aposifo e wa hanum se yani suade hunu kese pa ne se wo beboa na wona wodi innuboni hu dwa e wo mantem yimu e na afensu wona woton innura aban ema wo mutumi krata se omo de beton no so omo etumi etu omo so sa na eno aka ho bi ema enrada eye menhia district police command edi juma nwanwaso bi a omachire emrantie mienu bi a wosusu se nnubone na wahyehyɛ gu fertilizer bottom a wo pese odi tu kwan ewo Asewase market na eno eba ne sei no ene dei eye posifo ewa Asante mantem ha de krata aba abonten a de ne nsa ehye krata yase eye kasamafo de ma Ashanti Regional Police Command Superintendent Godwin Ahiayo na ewo krata ni mu na wo kire se posifo wo ho na wonya na ntiye se nkrofo bi de nniema bi tu kwan a wo susu se saa nniema no ebeye nnubone na ewo mu enti eba ne saa no district commander ene ne mranti a ewo eye menhia divisional criminal investigations department ena afe Zongo police station ebo anan kodru eye Asewase market honoma wotumi echi saa nimpa mienu yi na nipa aye ka won ho asem yi wondi ene Osman Basin a onu enya mfie no 37 years saa so ena Muhammad Abdul Razak onu so enya mfie no 38 years na krata ne kire se abra police for ekodru eye Asewase market ho na wo so samrantie yi pechi na wo hwe eniema na anka wo pese wodi tu kwan no wo hu se eye indubone na wahyehyɛ ewo fertilizer boto yi bi mu a eno eye maako dumiensa 13 na afein so wo hu enhaban bi a wode eye intare bi akyekyere ne boa eno nso ewo ehobia wosusu se saa haban ni nyinaa eka nnubone ne ho eno nti police fo so won pechi no na ewo se woje nniema no edi gu honom na afei nso wo otwitwa infonini kakra ebeye adansedie ewo court nti emprempren ya mene wo kasa ide saa mmemu amienu yi omo nyinaa ewo apolisifo akachi apolisifo ye nhwehwemu na omaboa ama nhwehwemu mapa akoso na eno na regional command no de etudwa se wona woyi won asutire ema wotumi edi saa adwumaso yi no woda omasepa na afei ohye obia nkran se unua se wo baabi wuti mantemu wuti bronu bi so na wo hu se obi ekuta bibi opese odi tu kwan na wususu se saa de kro no eye ndubone ana se obi edi ndubone hu dwa na unima entempa na wayi police for asutire ewo number yi so 18555 na afei 191 ena afei so 112 said the beya posifo nso ebetu hu anamon na watumi akire saa nkrofo abusia ni ekotie yi eye akua asarbia na tese wode enkyirkyiremu kwan aposifo fa so kwakire nipa mienu ya wo masesa saboto di nuboni agum yi emu amane ena wode aboyen
Asante mantama posi for me kase wo de krata ba bonten na krata wo pani ne sasa se ye pani wono ne gina mu kasa de ma wo mo superintendent Godwin Ahianyo na emu nsam ne se wo se krachi bia wanya finsia no edunkron edin anwasakan ye Ahmed Mustafa wakwakwa akobo obi kro no ewo asokwan mampo mensini kropo ni bia ofo ne se asabi ni nyina ne se wo mo che se enua anadwo konkon be se ebra na abodu mienu apa ho sima no aduo no abra na asokwan mampo aposifo bo apro no aboban ewo mpatam ho no ana wo che se wo mo nya ne ntie se wo mo krachi bi eda baby tim kaja che se wo gi na kakrem ne se wo afiri mu eti wo mudi suna na se bia no eben Presbyterian Church ewo asabi eti wo mudu na se krat ne da ho a emoja pram na eti wo ma na so wo mu bisa na no asem no na se krat offense Ahmed Mustafa wo no ana ato ase ne so age ne mobile phone ekwo wi ase sekan a wo de bokro no wompatam ho no wo de si krat su twtwa no se de wanya aboa wotwe wafiase wo twtwa no eti aba sa no ema posifo na ni brei ti wo hu gum ye se we de se de asem na sisese ne nya do mbetia do mbehwe no mabopro wompatam na omatimi ache krachi ene didi momobo apro na womokwoche Ahmed Mustafa wanya finsia no edunkun se wonu na sabinyam na asemi wadi etimeka se Asante mantama posifo che se womache na krachi no etwe aposifo kokuma hwehwemu mapabi esafata no womo eye na emna no so ene no adi meka se de krachi na wageni mobile phone na owieye wo se twetwa no womo de na kopiem ewo Ken USC hospital wo pre na wagene nkwa ediama no na yakwa kopiemu ewo emfifiri mantamu adwuma kokokobin eho ani yakwa kodru na lorry akwanhia bi asi lorry akwanhia esi ye Toyota Isuzu ibi ena Toyota Voxy na so Toyota cars no mienu na de kan registration number no GE 1361-25 Voxy in registration number CN 478-26 and wamadi akwakobom head on ibi ade sa arehosemi yaba ne kire se Voxy no wanam ekwan ne so no ene hu sa overtaking osan we hu no osan we hu ho so ba bi omuduru ye ne kwan ne nye emfuturo wom to yo overtaking sa ne mfuturo ba ni we hunu en wode ekobo we mu amunumu wa ye kire se enipa mienu mu a wamo efiri mu enupa du baako wamo eprepra emu odin ne ye kire se wamo firi mu ne kura de baako abeka wo masisi ade wamo akwa enipa miensa a emudu baako 11 wamo de baabi wamo da no emu akwa ye den na wamo wo pra ye kakra no mo ahoden wa bra edum dafo ba ya wamo ba beboa no en wamo de bo wamo se de wamo ya ne se Voxy wade fofra sa ekwan so nye timfotro ni begu nanim sa na wanhunu no de bebo wamo die ni mu a ama enipa miensa efrim ma emudu baako de baabi wamo da no a doctorfo eye de ometumi bia ede age wonom na dumjafo ba ye amaniom de ba ye ne se wabro nkodu sin ho de na enipa enan de womo anom ya passenger womo cars ni mu de wometumi age de ometumi ayi womo na 7 na wonom 7 na omaka ne ayi womo na ka 4 no 4 ne de baabi na omo hye ni nti na edi asa fire for beba no ma ba beboa enti fire for kwa de 4 na ka baabi na omo hye ne mu akwa ye den no ene ekoyi womo 7 de nyame adawro ma ye koduru wo no na se womo yi womo dada womo nyina etwen se a doctor for beba no ma ye de ometumi bia e de akwa ma doctor for a womo ehwe na womo mo kan ye womo nyina womo pra no yetumi abosafo ni nyina da eho ban no mo kire se we de Voxy na ye yo overtaking wo si ha no ahura si ha no asan we ho enne de ba ya wo de akwa boani enipa miensa wo firim du ba ko de yate ene se we pra a doctor for egusu a wo bo wo mo ho ban we eye arahosem afirim mantam adwuma kokokobin eba na omema posifo wo mo fa bia ehwehwe eye bonefo samso me check criminal investigation department na wo de atoja wo chese sabe wachi nipa makomako eduba ewo tema ene nipa tema otutu se wo mo de do mo ya ne sabe afokwa so ana wo mo fa so a wo mo ebu nipa bu wo mo fa so de wo ho sika na CID
Commissioner of Police Mami Lydia Yakon Donko when Central for Bonko Mafa Sachi or matches and the Pedu Baku watcher said wo hwehwe mu kire se emunsia efi Nigeria manim na nipa bi dada o mo se wo be padwuma e de ama mo wo mamu ne ko wiase a wo do makwa akwhye saa eye adwuma boni emu na ensempina na wo kire mu a wo de kire Central for further action. A search conducted at the premises led to the retrieval of 28 laptop computers and 9 mobile phones, all of which have been secured for digital forensic examination. Police arrested 11 suspects for cybercrime at Fafa community and 6 victims rescued. Once again, the Tema Regional Police Intelligence Directorate, through an intelligence-led operation, arrested 11 suspects for cybercrime activities at Fafa Commission of cybercrime-related offences. The suspects, victims, and exhibits have been handed over to the cybercrime units of the Criminal Investigations Department for further investigations. Preliminary investigations established that 6 of the 11 individuals were victims of human trafficking. They have been brought from Nigeria, and Wilson Makuo, age 21, who were initially identified as victims, were in fact key coordinators of the syndicate before being sent back to Nigeria. Subsequent investigations revealed that suspects Godstime Terry, age 34, and Wilson Makuo, age 21, who were initially identified as victims, were in fact key coordinators of the syndicate. A third suspect, identified only as Jerry, who allegedly played a key role in trafficking the victims into Ghana, remains at large. The suspects have been put before the circuit court and remanded into police custody, and all electronic devices recovered from them have been secured for digital forensic examination. Director General of CID, Commissioner of Police Lydia Yakon Donko. Ewie ye gina ensem we eso na ensama wreboabo no e de bremo ewie nyina da ye de esi e wa ha samfo of a John Entry bo siakon labo na bedi atwe eye nana kwadwo apia Professor Kwame Ageni Boatin Ajasam Asarabia Solomon Nimo papilo won nyina ye kase mu aboafo sanso na senior man mozi kwadwo mo madaroma de yatum Facebook YouTube bia jataba ene boy chidom man sama wodo na wi kenkan de mamu asomfonom yemienu medin mami ajowa nyanta tando Enoba Efia Abuajewa. Yeah, we mean for happy birthday wish we Emma Stephen Drew. Stephen, happy birthday to you. And kwatintin dia hodi ewom ena misre e de Emma long ago on NAS campus. No na yemi day school pivots, boys, day school pivots. Stephen Drew, happy birthday to you. Esre Rade said ye wo bohum paye bia freda sese na akwa ye adansie happy special birthday. Yes also na akwa bia santene na pamfo Asem Beba Dabi jumadi di for wonom e di atraso yakram. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Unia, Pavi, and the Black Smokes mixture no. Malaria dronana. Ani, say nam sa. Ubeje di sa menim wife nyina ye tested positive. Ya num bie no. Say a ku malaria money nyina. Am ye nyina ye negative. Ade ho. Won ma wo ye Hepa Plus mixture no. And wodi we nsu aba. Sentia. E wo say wo immune system. E strong da bia. Enti Pavi E support immune system no. Na Plus Smokes no so e tu malaria no gu. Malaria symptoms. E te say etipaye, afiafie, wonum ato, ahomre no msa. Achekura 4 days na Pavi and the Plus Smokes mixer. One no to malaria na sekura. Anya sa dia ko hu doctor. Fra 0542 778572 and 0542 807907. Magie drone di pa. Pavi Plus Smokes and Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfiedu mienu kan. Our pharmacies na herba shop. FDA aje edwede nkrato yatum. Hey, opani. Mashusha wache. Sa perfect series books here. Oma me koto bi mame ma no. Owe jajai. Aboa wo an koto bi mane ba. Hey, na se we de suku bi kura betumi akotu akoton ama ni students o. Na eno kura de wo teboa no so se hwi wo mo sa set mock exams, terminal exams, and midterm exams. E de ma suku so a ehia wo mo a atufo nko aputu oja station ho a. Enkran danso man. First up, any omamu ba bia ye tonton books bia. From 0243 299938.
and 0540-755-465. Perfect series. Your world's future is secured. Apomodin mapade enoane Hepa Plus mixture. Pavi Plus Mox. Hepa Plus mixture. To malaria and asekra. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixer. Enya adwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kra na ebe ye nwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pomodin ho hia me yie. Esne bibia. Entimi manom pafie ha. She, woye Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye won so woye Hepa Plus wife na abba no. Hepa Plus mixer. Ma je aduro di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba so. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MD aji ejwede nkrato ya. Nansei mi amidi ho danse pa se made hu na kofam. Ade ban mi o ewa chiro mi hu ni ye papa. Asa de ebo asi mani so. Mani ne so ye wisi. Eso ye mikusu. Mani pronsio efemfeme ewowo me. Ensem sei na wo kadia. Ehia pa se Dr. Reni be show. Bra by Grace Eye Clinic. Mayemfe fidie hwe wani no so. Enkosi wani na chi. Nyehwe se de nyoma sitie. By Grace Hospital esanso obia. Yehwe asomo, ehwinimu ene eminimu. Metre ENT Clinic. Etimu amota kwan mu minimu ana waso kakeka. Listen to the nyoma hudu rebra wasum setakra, you wasum penti, hairpins, matches. Ene nyoma hudu rebra wasumu no Mr. Jai. Nebra, my ENT for ehwe wasum ne famao. Da be na unu dentist emo hwe wanu mu ma wo. Wo kaso bi ho no kokonechi. Bra mienye scaling and polishing. Wanu mu nye hwam kama. Wo se na so abua, bra miehwe. Ye de bi besi so ma ye fe. Anampo etu a ye besi foforo de amao. Kaka bi jejo e wo se ye tu a ye betu. Enwema amaka nyina. Opesi ye befie behwe wo a ye beba. By Grace Hospital so Kumasi Breman. Eben DVLA office no. Bibia ni amienkasa 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Krobea nie. Krobea nana yo. Asante. Asem Beba Dabi yo. Akakune bete. Onua. Ori abe. Akusie ati quantum pon mo. Sir orni marika na o okokodoro. Asem Beba Dabi o. Yesu woha. Yanbisa Peter. Otec Asem Beba Dabi woha. Wuko tie. Hefa piao. Adonu mubuhura. Aye ne na asienka. Ise nyuma obia ni nyuma. Nyuma ne doso. Nanso de odi amanipa no eno na wede ohweso edidigi. Otec nyame ma wonyuma no enkoso. Opani a wopi adwuma no enkoso. Nyinkyire enkoso. Abawo enkoso. Enkankan kwa mantie no omo yem adwuma. Wo mu nyina da papa. Ma won ahoɔden ni omo dia. Eni se ame no kasa no kai. Enkwa na odi ama me odi asem ye. Oso wo bia sene ya metumi ate atɔ obrani ho hwibio. Pataya kede na ade akyɛ na ade asobie. Bebi nso wo mo so. Na ni asem wa edini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan enwo no tuturo nso omo mpaaba omo da so busua eye waduma na papa we die ne kense we kan sha ayi ni na ase nkam bo wo mu nyina ho ban ebi dia ye tia ehumɔ brofo enyanka papa wa yi 102.9 FM mo nyi nkire ne duma ni ntumpon na omo so mfa abotre odo ensema ya na omo tika eye futu sema yo ne ya ne ya ne kire se omo gu ye ni masi nya sa na omo tie omo ka se adwuma na omo ye no emra wo mu obi ani mu ase ne mo ye yo kataye na ya na omo papa nka wo mo ho fi sa bre do hwiri kopum bra odu obi a bekɔ na odi baba betena se a se de be ya on be hihie na bibia to ye no awurade wa ho odi no tumi no ense wo manya kokoduo emfanya kopum bra wa obi woni mu nyamo adum ni amen. Papa Krobea mpacho, good afternoon. Krobea na mishira na mintu wonkwam ene dwumadi a wudi sede wosi ya ma Asante mali Ghana man. Krobea nya mishira na memma wunyini nche
nyankopɔn ma nyini nkyɛ nyame ma wasefo nyinaa nyini nkyɛ Krobea mera ho na nyame yi wo ma yɛ sɛ nyame yi wo ma yɛ sɛ bɛboa yɛ hwɛ program yi a mo yɛ na wie yi ɛfa abrante die hwɛ papa no ne baabi a watimi ayi saa 30 million de ama no bibusa sɛ hwan na betimi ayɛ saa hwan na betimi ayɛ bibi ati sɛ me nyinaa Krobea wai wo o papa wo yɛ ahomɔborɔ ne nneɛma a wo yɛ no ɛno na atɔ obi akoma so ama wo yi ati sɛ kande hwan me a me no kasa me ni bio mera ho masu awie matini so awie na me no kasa yi nti de me ka kyɛn sɛ nyame nhyiraw nyame ntu wo nkwam enja yɛ da papa yɛ de wo yɛ na da wobɛkasa wabrɛ no wanhwɛ asada no na wawie bɛpa ɛsɛ faso bi ama nti mesrɛw ɛnkasɛ ma brɛda kɔso yɛ nyame bɛhyiraw metie obi biara wɔ studium hɔ nyame nhyiraw wate assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mene sala papa kasa fira nyaso bye bye akosi alare ɛde asɛm ɛna de waba na Krobea na bedwafoɔ ɛne na tiefo nyinaa okay mesam ne tete ane ne tentene sɛ mene oba bi ɛna ɛhyɛɛ ɛna yinsan baeɛ oba no tu aba me dem ama ne mehwɛ ama no woi meto abadin no wie no na sɛ Ghana mmerɛm no kura nye 2 years yeso kɔ school kɔ ya maami ya makula no kɔ school Ghana baeɛ a wɔsɛ akura ne nyɛ maba atemma ɛkɔ abusiafo hɔ no wafa ne to ne twa ntoro ne papa mo busa ne sɛ wo sɛ akura ne nyɛ ne ba ne yɛdɛ na wo no ne papa wɔ so onim ne papa no ɔson daya na onyeme ɔyɛ dai ɔson daya na onyeme ɔno na ne papa akura ne Yesu Kristo second ana saa na ne papa ma busa no oni asama obaka ana ne papa ma busa ne sɛ onka person papa bi nka na o mumua no wantima nka me so me hia maba so me ba no ko school am say ja o chema o ni ma samaka de beda onim kwa gye mention no kro ya san aka frame of phone so ka zero say me yire no o ni berefo sese ni brade na ni brade sa na o ka kire why na ne o yire twempna sisi ya ono a wo ma mempna kokora no sese wo ne wo yire twempna na onim o metime frɛ no wɔ phone so say me ba na o san frɛ me say me to duru a yire fa o ba brɛ no hwan kwa wi me ansa no na ma to duru no san de koma no no de afa wa wo yire aja me ya me de awie na ma ba fi a se ka wo mu minu no wɔ wo de wo kwa hɔ a wa yɛ o de awie wa ba kumase aja mi wa ba kuropɔn wa fa wo sere o so kwa no atɔ eme adura de fa ba akoma no na me se me nim hweye me nim se na akɔ kama kama no ma de no o ma mi wi no amfo ba afoforo awa fa bebre na ya no obusa o ka kire o se todua de fa ba abre na wo ya o kan de ne kire no obusa de de o se o de kokɔ ne ge ho one no han na anyini nye no ya nye message no ono anyini mpacha o yire wo mfie be sen mere o 35 years ɛna watete sɛ ɔne kodwomensa ɛna atwem mpacha wɔde na ma wo gidi sɛ ya mpa sɛ wo yere ne kodwo sɛ akura na to hɔ na ye wo me atede akɔso bia na obi anim phone number ya ma information enti ge no ka kyerɛ wo sɛ akwara na wo wa wo ne nyɛ wo sɛ yɛ hwan ba ya bucha me wa fa ne ya madanse ne ya na ne papa ma wo me ne ya madanse fo o wo bucha ne sɛ akura ne papa wa yi waso nim baby ne papa no o mu jan say na wo no ho ne nyame ya waso so daaya sesen o so daaya sesen o so daaya na o fa yefunu asemu dia is over me enti wa hu se emema ba o yere o mo ba no ho ofa mpana wa hu bi ma hu 3 times physically 3 times asan wo ya wo kana no ya no mi do nyame ne me salami ye ne me maami a wada fam utie nkanya abutre na menya na me dwene nsam bebre ho nka me ku nipa ɛwɔyi awɔ ne dem ho na me kɔɔ ye no ɔno bɛma na da sɔre ɛna ɔkɔ akɔtɔ dwane abra bɛma no nti wokɔtɔ bɛma ɛna me kɔtɔ bɛma no nsuo ne bucket ne pankase
edi asi ho no no ene odi ntoma sa fom ho dwae ni dem ho dan no so dan ketua bi ene be ma na amanagi no ho adwale no ho wo dem ho pepa no ho de bouncer pan o sa atena mattress no so sire nku bibi na de me ko ho se nka me ko hwe nkra na me ko duru nkra na wa bonte me ko duru yana na veranda no gate no o matum anloko ena me pia na me wura ho na me dem ho na me biese na be ma ne te ho no mo ene ne bouncer pant naked do ya day ena me nya bo tre gina ho no na minti ase me nim de kese me hu de me ye me ho kese control me ho ankasa ena me bisa be ma no o start di tro se o no ofiri kropon ha o hu se be ma ne te ho ene ne bouncer pant ne bibia naked o srenku ama tres no so ne nima nyina da ho ena nsuo no bucket ne pan ne nyina ne ono to ana wa bie kata so sen kan so ne petina kan gusu no ne nyina da ho na me fan to mani se na me hwe na me sade to afide me so to ki se dem ho sum ka ho na me afide na me hwe dem ho na me hwe na be man datam na be man so sore e gina ho na me bisa na question sa o be ka chem so ya bunni o firi he o se o firi bonchi o firi bonchi na de na de o ba dem ha sisia no o se an o ba na o ya na danfo eno no be ye djuma ana a se o ba be gal na me se wa be gale ntu be gale no abontin ho gale ni ho ene dem han so gale bia ni ene dem ha ene o gina managi pound pan num ile Okay. Awiai odoman kuma nyame ayeyie enka wudin. Awiai odoman kuma nyame enase enkanfo ene ntontom ene yedema udin kronkron no. Arofo ni adehye awiai yemma yenho aha. Yemma yenho akwaba. Yemma yenho nso ye hiehyia emfamra Otec 1029 FM so ene ye dafofro ene ye wukuada ene ye busumi nsui ne da etoso aduonu mienu emfimpinu ni aduonu nsiemu
ene yɛda so yi adɔfo ne ade hye yɛasɛn hye bio ebre na wiedu yɛde Asem Beba Dabi dwumadie no na ɛbɛsom na dwumadie yi da biara da se yɛhyia fidie yi so a asɛm kropɛ ne yɛka yɛse yɛde sua deɛ yɛde kyerɛ yɛn ho nso adeɛ ɛno nti na awie yi a yɛhyia nokorɛ adɔfo ne ade hye moma mense mo na yɛnse yɛn ho sɛ yɛba abɛsua deɛ ebre kro na mu ne yɛbɛkyerɛ yɛn ho nso adeɛ ɛwɔ afidikasie yi so na dwumadie a yɛdie yi yɛyɛ live ɛwɔ yɛn social media platforms ne so ɛna wie yi obɛjoin ne yɛn enkomo a yɛbɛdie ensɛm a yɛde ba adesua nsɛm ewom adekyerɛ nsɛm ewom wutie bie no na wo nso wo famu aba wutie bie no na wo fa wo ho adwen wo nso de wadwen kyerɛ ba na yɛn nyinaa yɛ gyeka bom kyerɛ sɛ ewiase adwen eni nipa ba ko petrim ode ɛbɛba mede ɛbɛba yɛbɛka bom na yapɛ bia koro agina ama aboa ye nyinaa ne atoa so wɔ abrabɔ mu enti na awie yi mo ne mo somfo Krobea Nana Yaw Asante ena ahyia ɛwɔ afidie yi so na awie ɔgye amanie magyemadwa ɛwɔ Otec 1029Fm so ena apɛsɛ makana nanie awie mene wahyia ɛwɔ bɛma yi so ye nyinaa ye ka bom ni aba besom ene Krobea jata ye na awurade nyankropon ase kire se oye na nadoye enso wo hoda ene ye nuanom Be Love Radio fo amu Spain nyankopon hira mo nyam kese se da ne da mo ma ye hia mo fa ye ndwumadie itopete ma da sansu nya bitie ene GN Radio fo mo amu United Kingdom mu na mo monitor ye wo GN Radio so no nyankopon nyam kese ye wo Patmak Radio ye wo Abawa Radio ye wo Amansan FM Beni Radio Sahara Radio onu nyina wo UK man mu onu mo nso abade mu abiebiem dwumadie ni twagu ye wo Kings Radio eno de ni TV opari France abuchman ni mu daache Hima Radio wo Denmark Rakus FM wo Belgium ena Sky FM wo Columbus Ohio United States of America buchman ni mu ena anuanom a mo nso mo fa ye dwumadie yi wo information centers ahodo so no ya bomaba so ya sere nkwahusan ni nyinkyere de amamo na ya damasenso Samo fa Asem Beba Dabi show yi ewo mu information center so afei wa wo adwumam na wabiem ama amanfo nso tie bie se ye wo ka mu eye wo fie mu nyina na awie ya chiachia mo ya dam asenso asire twedi amponsem hyira e de amamo ene mabedwafo wa ha jataba wa ha engine room wa hihye dwumadie no se yemfa mra mesom ene obaade achiame wa ha eja kwame enso wa ha kwadwomo wono nso wontinta na chi o twa ya fam ama o manfo nso anya yatie na munya ye nso ahweye eda wie owade acha me akwa ba ibro ye ja akra ho tsei nyankopon adome ho ye pa na nso so me nso me ho den ye de nyankopon enenso ode ne afem ye sebe onimu bia nipa nsehwe na emu mo kan ye hunti ene ode ye kɔ no ode ye sa ye kwa ye be sebe ye nkyɛn wone a ekohia no dabi enra hwɛ bra ye pon ye no askra interchange kwan yi so akwanhia kese bi ekosi ye timakai ani kyen ate ne dua ye de ye cars was apia ye ho nipa bi kura se prepare ye o god wo chen se nipa no ana ya dom enti za dom no entonko so enkura ye ya kwa mi akre na hote sani adumara kwa wase bro no wase danyame wa na no a obeye den enanso yesi e ba besom ensam nso wo ho ensam nso wo ho ensam wo ho nanso ahweye ne bem odoma nkoma ne de odan no a de obeye no obeye na emom nipa ogomhyen ye da utrim no se wa ma na anya dwuma de odoma nkoma na ye nyina beye kwa beye kwa ke ba na ko dina ka kwan ma be bo no odoma nkoma na be ba be just free o nti a de gomhyen na ma wo that's it jesh na wo de na se wa nwane a se be hye yakopon ma gomhyen no bo ho ma de o dan no de na so no bi wo ho a yusu gomhyen me da se eburu ena wie adofo ye hia ye ba besom na ene asem wei ena wa wutie
me pese wutie na odi tu kotokrio mu ye kwa ye bai obi ampa afutuo ho ena no pe na me ka saa asem wi de kire krachi bi me se ye nipa yi ya yote se brode se wode bode atu gem na wankusa de ebeye bia no ebehye enti saa ne nipa te meti hai mempa afutuo ho empo the number 1 gentleman of the land, the president of Ghana, His Excellency John Dramani Mahama, ompa afutuo ho entina se yeyi mampanyini a yeyi kasre of state. Sa kasre of state fo no de no omo yo wo mutu mampanyini ne fo. Sebe se yesi hene a yeyi nkonnwasofo enti yewo hwa hene yewo hwa hene se nana tenase na benkum eni nifa ete hɔ a asɛm ba enye nana na de ne pɛkyerɛ sɛ asɛm we de asɛm pe o mpo se ya na meka dabi yenye ne saa yetie benkum yetie nifa yekeka bom ɔno mo adwen ɔno mo afutuo ne ye de ayade muntie o enti afutuo nipa mpa afutuo ho na mom sɛ yetufo yekɔ na yeba no ahwiase ekanipa abrabɔ ho hwɛ obi hwiase a ɛya memfa obi ahwiase ensre no ɛna akwada na ade no akohunu akwatia nipa we die wetie o enipa be nie ɛna wo sre wa wo ye mawie afei na wo ba de wo nwie ye no wonsra akwatia enti ene woni ahwiase no bitumi ye de ebitumi ye awade mu ahwiase ebitumi ye adwuma mu ahwiase ebitumi ye yade mu ahwiase enioma pii wa obetumi de akekeka ho saa de no si ye no ye nya kwabrane anani agye a wo bose ye nipa somasi de ato no onie nipa somasi de ato no onie hwe de ato obi ne ya wani agye na wo sreni ure fisa ade ebeche ebetumi ato wonso de ai ebetumi ato wonso won pass ade ni bi ho enti enei wonua hwease na wani agye a wo sede no ekina wonso de ebeba o na se wonso de ba de wodi ye wonua no se obi de saade no bi ye wo a hweye no anyina ho anka se oye nipa boni eye de wo ye no eno na odoma nkoma na katua ode domo enti mesrawo se nei no obi ahwease no obi da fom a ensre no na mom hwede de ahwease ne baaye na sua ho ade oduru ho no wantumi antintim boyure ne hotro epa no sabre no hye chale wanro ne chale no ene pa no enti wo se uduru ho na wo hye chale a hunu se obewrowro na obesan de wo moyure atintim fom se be ya obetumi anante atwam ho obi ahwease ho ena fasua wo wade na emum emfa ntena ba bi nsre kire se wiase no etwa ne ho ne kokokokoko a esaba eba bisinechi enawie Krobea masemu hedie eja kwa me akra Krobea semnie yao akra moni adwuma mayanchi atiefu biem mama jebra mutie nyina sabi kotokwasi obi twa ho na yehwe na dia me ayekuru enti enne ya asematomi na wode sirimi unim de besi akira wiye ene asem papa bi fi anu ye watro no so obi da fam na yensere no obi da fam na mansere na mum akose wakoto se obi a wodwe se no ya asansu me de manfa nsi wudi nka fa wodwe se no fa num e bia na mfra ma afa na ikaje ne bia betum na dansurum dada dia na nkeye obi ahwe ase nei mane nya futu fa ma wo bi sa ho de ntie sa de ne baaye e wi ase obi a won mroyo obi a wo ba bia sabi ahade wo se o mere pa ntie ko fa wona se okotomu a eya man ko gina ba bi mo sidi he emfa nkun ko sra wafuru so ensere ze otwea wo na wo hye ho no wonim de ba e bia wo de be sen daache sure wo de bia be sen dan nti se obi de fom na nana eya man sere na bisa se eba ne sen na mposo ni mu na hye nkunan se be ya obetumi atintim na ba bia obi fa ya wotito ye no ahwa wo de wo nuru wo mpo
na wakofra atechane ne ntoma nyina atare nyina na wakofra ache so obi da fo mu na eya mansere na mum sua bibi na fa firi me da se eburu ene kwadwomoni mahuso aba homane so o se awie my lovely boss me mo aha o na mebusa se umpum te sei kwadwomoni yankopon yadom me ho ye pa ene ofa anoche ene osana Krobea Steven na na anoche ja bless you still great job ai yankopon tonkoso anya okese nso why me da se eburu ofa anoche se won so aba homane so Krobea kontanase ataba kwadwonie ene yenne ruade nyankopon aseso ama yenkwa akora yene nyina na ahia ewa afidie so a ye hwewo ene wie campus news network kwa abre ene was a good show bro ene wie me so me monitor show no ewa ahomane so Mustafa Nakowa ene was say wow nana I like you so much wallahi may Allah guide you and protect you in your life your crew and your family ami yada asepa nso ene wo de ogoro mensa ene wo se Krobea esuo nyinufo yenso ya ba beduru ene che oba de ne agya kwa ame jataba ne abedwafo ni nyina ama me yesre adom no se ntonkoso anya mo kese wate emwa mo wate na entutum nyina nso ana mo mfansie ene Ike Alvin ene wo se am enjoying the show na na sa oba Canada yenso ya bwa de mu pa wa ha adwumadie no yenso ye tie mo yankopon ntonkoso anya mo kese omwa mo na ontutumu anamo enso mfansie enam obiso ene was good afternoon nana ene so ba manso atwere a yenso ye wa ha ye tie wo pa mia meja abodwese wone ne yere omo sia so ene awie nana Krobea chia wonum nso mame kire se odwumadie wonum tie pa okay Benji emfansi sawia ene was nana Krobea samu a okay obi kramaidi no obi kramaidi no ene wo ba sawia yenso ya bwa dem ya biemu pa ya ye hwew confidence from Paul Francis ene was na menso me Dubai ena me monitor show no yankopon tonkoso nyam kese ene wasemu a wakai akra Krobea emu edu nipa mfa no mfa nya adwuma agasi tawia ene was akra Krobea ma ha o ene menso me wo asubua ena menso me monitor show no yankopon enso inshiraw Jan ene was good afternoon please na mo hote say yankopon ya domaje yenso ye hoden ene ye hia na ye ba besom oba de achi amie akra asem bi asi sa ewo manso mpotemo na okọ manso abore empotemo a asenkesi asie ene se sika hunti onua atwituo ewo no ani nua so wode abode ko wabone kunu nya so odi hunahuna no wabone kunu na na mibusa be ho se enkane ni yese emojemu edusi ni nsuo ede na asesa sesi e kamia yese emoja ne munye du biewu ana eya asemisa se onipa se wono ani nua woni free yafunu kromu a emfa ne ho biewu na nkade ne besi koko sika 5 million waboni ni atue ko no momi yankwa homane so adofo ansakura na de beye bia na yaye ye ne Daniel kwache wono ewo manso ye de nkasa Dani awia ya mo haba Asem Beba Dabi dwumadie so ewu Otec FM so o mi demusu na mi chema otiefo nyina ya tiefo da aseje so Dani asem weyi a ye ba bedi hu nkomoyi ye manso Krobea so pa pote eni si bokro ni dipe ye manso Keniago krum na asem ni si ye okay eni enya ho abotre enrahye edi asem pa pote na Keniago isi ye hyase akirikire yibu yo mi da se Oma kwa teme kasari mi da se fi nse me kuso akranti mi trama mo cheni nyama yate am se mi nua no ye silemfo ye lobby be friend lobby monsa me hwem Fred mame monsa hwem Fred mame wo mu ye lobifo na sa asem wei akwa akoto wo no mu ono ani nuanom
okay monsan friend ntwemra na afi wamra no mekere ensem no mu yie na etiefo ne adofo no ye nyina ye nso yente asie yie sebe asemu asi na asem no asie no emu odu monhwa mame na mompe Daniel kwachi biu ewa ahoma ne so emfa mayen adofo arehosemu ewom ne se eye anuanom ena sebe wono akwa akonya se sikai ena obi aku obi anuanom baako aku baako ewo ho Dani wasa ba ahoma ne so biu mete se wo se mu ye lobifo aha ena de na on se lobinu ese edina tutu enu nte asam si memenda anyim memenda na anyim na me so me fon mu se foni be beda so na ma hu se mi nua no foni nte me frɛ mi nua na me won noma no na wo ka ye se wo nua ka kokko na omkokko na wo diska no 5 million amono ko ma no dum ko na de asa nti memeda anapa na mokuduru ye no mu wato epunum ene ne ma o demo bi no wa tupunu nti mo bopunu ma nti penyifa ne bopunu wa miepunu no nti ma wonu bufuwi ene otutini ye na kuma na ya buru kunu no wono stay na wo je wo se wo bopunu ma adisika na ma onu epenyi no don do epenyi no bi epunu pe wonu wonu na wo buru kunu wa mbutene dienti wa mbutene bibia na se twenu akasa nti wonu na bufu e wo kɔ no wo saba na se wonu ne dai wona fom na me de ama me buta wonu se wonu nwiri no wo se dabi mo no wasem wo se dabi wo se wonu ania fom nya fi bakum wan fara mi na fi wan fara wan moda nti asem ne de nti de no ameti ye me shi omu wo manso dubia processing te me ko no na me ko buru ya no mo di do tutuo no a eku wonu ya no edi sika mo edi ko bibia omu tutuo no akura so ati anche na onua kwakulo binu ebaaye ne bi na se ne bi buta ne nyina fonso na wakaye e bi na sesa bi wom ne bi buta ne nyina wo se wo hu so wonum wi nom wonum wi ensa na wonum nom ne bi te no o busumi ya wo so na ye kum de e busumi timi hawo ama dai etimi esa wo so busumi de wonum busumi na wo hu se wagegi manfo nduru awe didinu wagegi bi enti ye kwaye no nje ensa de wonum nom ne se ensa de wonum nom dia wonu tama de dia kan se ensa na dai a hawo sa nti bi ewo mama me hunu no se won ye de wonum ano no bisa wonum ano no mutete no wo yire wo se ana wo yire ewo mansia ebo o mansia na dire mienu ne santa kotoko mu na baba ko ja ko he na ka ba ko so o mewu o bokina nti wo ko die abo ba ko so no se ga de oba no ha abi ko ba no we buri ka kunu because mu dite bia won to akon atata ntokwa no ana mu da se na nkora no so no wo nkora no die se bo se onye no kwa e oboru tuo no ma onye no brashi onye kwa ankum nkora no onye kwa ankum nkora no Dani tobo asem na wo ka ni nyina mente wase ya ho abotre die sie no krache na onu tutuo no onu na ne woni fie na wode ne ma hyede ma o ma tupunu ni mu na na yes die o tutuo no na onu ne ma hyede ma o tu nkora funu ena ni nua kuma no onu nso firi he no omo ba be ye dai e wo fie wonti a no omo bo ni punu mu aha skana omo ko kenya kukroma kachi ni diska ma omo semfo koma de o tutuo no enti skana omo koma de o tutuo no enti eyesika ene ye de kwa akoma de o tutuo no yes na se ye disika brɛw na wo hya wo dem na ye bomu a na kyerɛ sɛ pie na bra betwituo to se Krobea hu se ade no ese ene ka se sa mu bendo no se sa se mo ensi ama tutua sa nkora be na nsia no o ko beku mu nyina enti na wo hwa eye ne ma no na no opeso obeku wo ma ana yes ya be ni no enti we ni bebo mu na na ase me pese me yamade na wo ba be ha me enu opue ye ball no tuo ye esa tie enti ne oni oba na oni ne wo sa nkwara nsia no sa oba ne we oba na manyewu ama ne ko sirem bokina
na kama no ne nkwara no akura so enti saa ni nia we di enkeska na ode kwa akoma no yes ni toko bia ni asem bia na akwa na de waboda momo dam de oda ani ile eka no because o musi na ni ile mienu na o so na o ba ko na makora aja wade ko ya wade ko na me bi se woni ase woni mi no o se da bi woni mi sa no mo se ansa de woni no na mi tete o bosu bia o so na wo se bosu de o hu se na akwa se ndura ayifo di sefo di ko di fu bi je no wo hu se ebi wo na sakura butu ni sakura butu ka bi si chere sa ka se bi chere sa okay enti enhwe se di obo ni tuo ku no body ne we yakosi ana ye di akoshe bochire body ne awo agrosu manso agrosu na de onu tuo no ebra ekromafo nso hu se waboni nua tuo no de yen na siye mo ati ko nse mo ati ko na edene skatwi ni ayo ona o to mo skatwi twa no me hwemfo nyini no a me hu se krachi bi ya yetwetwa ne sekan te ho ne mo de nwinu no eyo onu na tuo no wo na tuo no nti eye area fo enso na ye ne saa no yes they see it no because you took no nti obi makwan mo sa tutu ni bi na ebra wo mo roshe ne saa no o mo busa no de nti e ma ne tutuo no e o mo busa no de ro ka wo ka sabi wo ka sabi de me o ni ni di ngomo no ko ma me ni o ni di ye no de si ye no we di o tutuo yi wo benya mfie be sai ye frede sai ye frede no kobra se ni o de bele lo be ka ma PSC yes ana do wo buru so ya fero olo so ba akakata mi so a manu ti se si a piesie se wodu na ku olo manu yi olo ati do tutu anya 33 years do tutu no 33 years ana olo na wo so anya 26 years. Okay. Yate. Dani. Ewie yebeda wase ene wadaje. Arofo ni adehye sa nkomo ayedie. Brother ya ono ne wo ho ede masa piesie ani oloyi. Ye frɛ no kwakulobi. Mom yenkope kwakulobi ankasa. Kire se enipa mienu a wawuyi. Omunua ene sa kwakulobi no. Na yembusa kwakulobi no se anyanyambia ni nua sei no ede ne ha ne pa ntia se sika no lo ede bre na opie free ne dem ebo ne tuoko no na yenhunu sanete na obi kura bre sika de me de bre wo no nye ntoka na me no sika me sika bre wo tutu ayede o de mom yenkope krache do kwakulobi no mom yenpe na se me de yempe kwakulobi no mom pe kwakulobi no emfa ne mra homa so ba me adofo ne ade hye ye pe kwakulobi no na ye de na ba homa ne so ono na eye twotwomtwa ankasa na yembusa kwakulobi ne se ono na ye nua edien pa pote ene si between anuanom ni mienu ntem entia ema ba akwa odi akodi ba akwa wi yempe kwakulobi no na yenhwe na me beche wade na obo tuo dia yesika wakwaje free crash peace na me de ba na me de bre wa wo san tutu o me so ana me di sika bre wo se me nua no se impose kokko sika na ya che o se nye kokko sika na ya che o se usika na bedi mi ho na me de bre wa me di sika na e bre wa ututu o me so sesei okay bia na bibi wo ho bia na bibia nkasa ba e ho bia na ntuma kata de so mate me da se eja ahoma no entom ema yen mprempren ye traya se ye benya kwakulobi se won so te yen kan pa ba bi pagina na se dua bi kura akopefo edua bi kura akopefo na yentumi nyawo na ye ne won kasa na yenhunu adekode pa apote a eba ye ma unua baako abo unua baako tui nam de 500 cedis ena ebrewa upie fru dem bebom tuo sai okay ye nyakrache na enchiremu ya ewumpa no ebeba na yehunu sene ade no te arofo enawie yi ye wonkomo enso ebo
na mewo owura bi ewo manim ha ya oyobi a watu kwan afri oman Ghana yimu akọ Libya da oba bedru oman Ghana yimu nche ekwan a ofa so edi free oman Ghana yimu ekọ Libya eye desert so efa eno ofa ye sebe ye nyina ye ni tua se Libya kwantuo eba so ebibiremu ha Ghana fo koi pa na obi free Ghana na wako Libya manu mu a ade ba ko aya na won mutade si won mu ani so pa ebra na gada mangada fiti ase no de ne hoye kire se na obetumi kura atena ho abobra no bia ma ayeye na mangada free mu na nipa bonfo fa akwani asakwa bi so ekoyi mangada free ho no na esese amanfo fa ho edi twa ko ebia Italy enti ani obehwe no obi namu no atwa desert all the risk involved enioma hodo a obefam wo nyina no onamu no afamu a ne botaye ne se okọ Italy na chese wakọ other European countries ne so owura yi wakọ biaba na ye the same desert no eno ofa so a okoi ena wie ye ne bebo nkomo na nsana ne nkomobo no ebeba so no hye ne nso se awie yi obepe hepa plus pavi plasmos no bi na wanom edi aye wade kire se eyenuro miensa ebenage herbal fo ene de aba hepa plus pavi ena plasmos se wunyanya se enuro miensa bi na se ononom a nokre mese wo se ebua wo nipadua na hoden emegina brane improve u general well-being de mawo enti se wo ye obi a yade etetew obi wo hodom a sebe wadwodwo stroke yade yi adwodwo no obi wo hodom a sikyire yade enti oni ahoto obi die ye mojabrosoo obi aye kese abroso masrade adore no enti ya na ni nipadua no ba bi woso obi die ye ti di yade obi nso de ye nipadua mu yawo pa no ote obi ni atenkampam obi nso aye mre pa obi de nso ye infections ahodo e na adokro no wo sa nipa no de meka kire wa ne se obedwene nipadua na hoden ho kane ne nuomiensa ebenage heba afo de aba no eno na wo de dwene ho eno ne hepa plus pavi plasmos adofo enui eye pa ye obi ansuo ene ewo bia nso to paye de ewo benya na wo benum bia no ebeye dwuma nwanwa na de amawo wo betumi akoba bia eto ne yeduro bia ye de bi kwa ho wo benya bia to ni nsuo no ato ne to paye ne nso a to ena wo pesa wo frɛ ye ne a ye normal wo be frɛsi so eye 0542 778572 ena 059 13 67898 owa amanoni anu afre 0542 807 907 adwumakue ka ho bi ene na wie ye somo ewo Otec FM so owura akwa aba hwano mame bra wanim da bia sa semwe me ka kire mo se nipa ne tena se bra wo ye ready no monkyere no de wonyo ene wukuo ene nya homeda okay sanka jata na sane anka wie me wo so mo mema hit ya fade mo hakakra ka mema hit ya fade mo hakakra na jata na ne wada weda ninti amajata na da ohote sai krache okay obeka sa gu we mu eya bie wa no kasase bema men kasase oba desert kura watwa ko Libya enya hakakra wi ya obetena na ebe hunahuna kasase bema wate good your friend say friend Muhammadu Afalik Muhammadu free he I'm free Sandema ba meti Kumasi ha oti Kumasi ha Kumasi ote he meti abo number 2 abo number 2 wako Libya da
akoda abo number 2 ha na ufri a wo de ko Libya Kumasi ha na Kumasi ha na ufri okay me enhwe ebra memfa ne se wo Kumasi ha ufri ha na wa ko Libya no ofa ahen kosi hen ma yenhwe route a ofa so ye ufri ha wo bagwa kwesi boko ofa ka free Kumasi yako boko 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 a oba wura Burkina ube free boko mu ya wura Burkina Faso to wura Burkina Faso a wo sanke ka ko se wo kwa wura Niger. Then after Niger no wura Niger a wo ka ko the northern side of Niger, that's the Agadez. And to Uduru Agadez, then wo bako Libya muno. Okay, enti ufri Ghana okofa boko ekofa Burkina Faso ekofa Niger ena akofa Niger eko the northern side of Niger Agadez ho ena ufri Agadez na chese wura Libya mu okay mo 90 some days I desert so a desert ya befaka until the car let me be say 1 week and I say 5 days and I say 4 days bisa e what desert no so from here to here na mofa desert no so no from Agadez to Libya from Agadez to Libya no e na mofa desert no so say first na yes desert no eye mo nine na mo de nante ko enye nine na mo de nante sa side was wo sa side ne wo ho Algeria side your friend baby to say mountain Hoga mountain of Hoga and so ho mutimi fa ho na ma kwasi Algeria no ma san fa ho about Libya eno de o mo fa fom o mo ebitimi fa fom no ma ko fa mountains ni mu akofa Algeria ansa no ma be wura Libya ba wo die wan fa sa mountain ni fa bebre am fa sa ni kwa se ko fa horum yo se wo fa bebi a ka timi du ko bra wanim bio o se wo fa bebi a ka timi du ko enti die ka na ya mo fa di twa desert no Tundra Toyota Tundra di akire da ho ebi enti mot ye hyehyɛ mo wakire ye hyehyɛ but ma hyehyɛ di pa ba say 45 hours Tundra bucket ni ni ahyehyɛ nipa be 45 ya but me fa be say 45 e wo Tundra na chi dia wo tena mu no ye fa nipa be say ya fa be say 45 or 35 bizarre ani ye fa na sa na ye hyehyɛ mo sei bra mo hyehyɛ no de easy hyehyɛ no de o mo hyehyɛ o pa o tumu say ai nipa o ma hyehyɛ nipa say ka no timi nantia ko duru ba bi ubo huna nipa no buga ka say wati o na wa wu ya hyehyɛ mo no ya na ma mia na ma hita ye no tuwa na de ye mia wa wuntumi nka se mu mia mi o mu mia mi o binu mu ha won nyesa ade no wonyesa ade nda won to no de won kasa ba bi wo ha wo tia na wo bakasa sa konfo no na ya na wo ye good but se wo mo bibi ya wo na won kasa no de o matima mia wa wo bo ho na wo enti obi tim ya hyehyɛ no ma ne te ho enso mo na ma ando mahu se dipa na wu o ma mia no won kasa no wawu enti se obi wu saa na mo nam Tundra ande mo kwa eya amoye dey say omoye kramfo nti omba juri form na omo di wa hye wona omo akata so desert ne so ombe juri form ne ye de wa hye ho ne akata so enti obi wo ho ebi anabusuafo nim se watu kwan ebi a wo Libya enso wawu hye desert ne so nipa bebre enya Ghana fo nko nipa bebre akontu de easy nya Ghana fo nko okay enti mo hyehyɛ na ye hyehyɛ mo sa Tundra ni mo no ye ma mo tenam ana mo ye ne sen mo gina mu ana mo utinam ya wodua bi wo ho na onwa mo eti nche ho nyina ye kura dua na dua no na ekura wo mu sei na odidro na ahye ho ti sese de meti o mo nan wa abonten no kam nan wa abonten ana metu nko ana eti sa Tundra no ana inside ho so nipa so san yere ehihye ho nti o ti fa nipa kura bebre na mu nyina mo Tundra for instance wo de yi ebra mo ko no bi wu kwa mu da but ya cars ni bi wu ye wo cars ni bi say ya no mo 90 cars 3 4
tundra ne bi a 3-4 inti ye dia ya bibi batima sibu ba kumbati na ye ka no de BBC ba de na mo de nam no na BBC eno de ni si se ni pa no wo ye eno so ye hyew ye mia no ebi kura no o mo collapse o collapse ma o de baby o mo stop no o mo di nsuo bo so o mo waka no mbati ma na driver na agina na o mo di nsuo kakra nsuo na ya ka no de apita no na wa agina hu mi kakra ansana wa samba ko furuka no akwari de enye kan kwankitu ayedene okay enti wo free Agades no ura Libya mu Krobea so na mu ura wo Libya mu first kroma na say ekura from Agades ye dibutwa desert ni wura mu wo Libya ni ye Krobea anu de wo wura mu Gatron from Gatron na ko Saba ehin no mu kosimo Saba no mu kosie Saba ni kosimo okay enti wo di free Agades ho na ye kwa akosi wo Saba ho no eno wo gi muska be say wo de eje wo say o do di free Saba sa time no na wo meji me 40 million from Agades I go mu kosi me because me no mu di kan bra wanim me no mu di kan time because 2019 mo na me ko okay timi no mu di kan sata mu na mi nim se kwan na sesansa gisa wo fa obi so gisa wo on pakro no ka cho se furka no yere ebra wo furka no ba afi no ba cho ska na yere amount mi ko duru ya no but me no mu di kan se 20 million mi ko duru ho na no mu yende ti se 40 million ana mu di etu o tum o di etum wo dan mu se o se maska no yere only 40 million ati se wo prison no ye lock him wo dem ebra no makoduru Agades no obi a makoduru Saba no akwa miti wonu anum Ghana fo a mu na ye connection ma wo na mu musu ma wo furka ba ya no instead of 20 million no mu ye no mi de no sa no mu ye no 40 million enti se wunya saska no antina me nya saska no na ska e wo me hono na enso ene ye wo dai anti obo pese de na wo me ho no a me di asie no me omo je no kan ho still omba ma me busuan for high sand ska abia soso enye sa omo nja me ne de wa hye de no mo di wa hye odua no kura mo ma odi but dua no so nya problem wa bantene so ti ase but omba mafia usa ma o no obusuan for nti me say na I'm very lucky my sister oya de ma obatua 40 million no ama me ansana minya kwan eko Tripoli enti wudi be sign was Saba prison dem ho na ye chew me de 3 weeks 3 weeks no kura no me dia kura ya abantem no me dia but one fan baso a muburu ombabu omawo obi a wa usika mban emba no ombabu ti sata mu de no omubu ni papa engineer won so ye bo David na me sika no omunya omu wagidie se de bia omu ne mi sister kasa omu wagidie se sika no ba yere ebeba nti time na o se omu start bru me no enya nduru ya na mi sika no ba ye na metua adipie enti se nkenye se o sister sika de ba ntemanke ebebo ne de ye dururi hono edan na ye de mu kohyem no mo dooso ye dooso be nipa be say betima duru 30 na mugu ho Ghana for dooso Ghana for sugum ana alata for sugum ana Cameroon for all the tribes ewu okay enti wo de ye betua usika ma ontem ye wo other Ghanaians nso a ebia ya metua usika ma omo de ne ye bo no ye bebre ho ye de ne bo omo amudi pipe pipe sa pipe I dinam nsu nam no ene ye de bo wa shada fanipa wo no so timidi yes adwuma no sa nkofo na ye sa de ne ye Ghana fo na omo ye country omo ye Ghana fo enti Ghana ni na ebia ni nua Ghana ni nso ho abekire no still obemi abo obema wabu onu de won fa ho omo basisia no sa nkofo no ma ti se oma yo mu hujuma omo ni hobium but at that time am ye ko ye no de no mo ha juni pa ewo ho because omo na ebe control aba omo control ba mra na omo di ma o asase no bo se no ma sesa mra no
chinchina o se wo ma obusuafo ehun se baby say na wo yere wo wo yes ka se wo batu aka nti obusua so ti se omubu na omu tietia wo sa wo ba se omu ni bi kura wo ba se na omu dwane akope so busua nti na ha adwune pa na ha adwune. Okay, afemi enhwe still ya da so wo wakwantuo no desert na so mo kono ekoduru ba bia mu hu se bia obi wo ho a woniska ya wode fa ka free agades ho e de akwa bi asaba enti bia no onam fom David wuntimi 90 fom wuntimi na adentia ase kwa no anya kwan a wobatima 90 fom. Okay, aya jise ni pa kono wa ka na yefuru no onim se wa niska sasa san krofo no bi na ya na omukobu wo mu awo ho no mu no onim se wa niska but baby a wa baduru wa gada so no wa won se no o se wo ko nanim so wa niska bo mu si furka bra wo ba tuaka nti so ni pa kro no no woni ni da so bia wo ho so wa furka na yere akoduru nso of Ghana for na mu wo no obi gba say oh wo de mba ma wa koye adwuma ama wa ba tuam kan no wa wo se ni pa kro no woni ni da so bia wo nti buru no ba buru na omunya wonya ska ne yere emamu enti sa ye bowa no anya ska na wo ba ye mre wo wurom ti se asase no di kan first day no wo mu du wurom a wo ba start wo se nipa wo ho nipa we wa emre we ya wa emre ebro kwa otumu se we wa emre no asika che se e bia 6 months no mu di na she hasano no mu bro no kwa so on fasika mo anu so aya yetumi bu obi amani wu o mu bu ma o mu tumi ka che so wu a o mu di blanket ba chichiru no ma dia wa akotu desert no so o mu dia ho de no o mu favor obi a o mu ya wicked yen favor obi a David so omu aye tuntumfo na aye tuntumfo anya kromufo na aye konkura tuntumfo na aye turutumfo so kromufo baka ho a na tuntunni ka ho eno omu ye tuntunni ya okuni kromni pa okay afemi ehwe yese desert no eso fa ede pa etisa onu atena ka mu afa so da eso fa ede ne de na ma ne ye den se mutum short nsu ana ka batuma say se uti ase ana se mutum yira e wo desert so in sort of say mubadi be say 1 week or 4 days no mba say mo 10 days ana 2 weeks. Wow. Nti anu no mba say bibia abasa this time no kra ma ye lucky say omutimi nam ka mi asaka mienu ba ku say ya ba ku batuma ayere akọ abaki ba ku mom de aba but first no de no ka ba ku kwa timi 90 saka no say akọ say ya obi abu no obi abu etimi basa mokoto e bi aka bi a asai na ebi emu nipa ashoto ya fa one car bisa because na ya car se ya miansa nti ya kotu ni se onu ni car ya asai ya o ma ya entimi sori no o ma ya entimi sori o mu chiche ni nkofo no gu ya ka mu ya ama e ko sa na o ya no. Wow. Enti se monam sa na se monoma sa eye de anuoma na mode ko mo ko sa da bi se we de enye niema bia sa eyensuo kakra bi ani gari omutimi dwane a na o makwasi ba bi se mundidi na obi nsuo kakra enye ksie se nsuo bebri ti se 5 liter nsuo no na wafa gari na wafa sugar ni sa ni mama biscuit ni sa ni mama na enye niema bebri eno na ode ko anu na ode enti se sa obi betumi ama oni die bia David me fan se wunsu asa wo be da nya nsu anom anu de aye de ya wo be survive as soon as ka no ekono de se ka no konkon de but sa ni manu before so wo duru kuru no wutumu se akoma de wo desert no so ache because de na wo kuru ma wo di no nya no desert no so tu ba wo se akoma wo betuma se wa fon desert no so awa fa ba duru Libya no de utumu se wa fon but unya tra kurunum na unya aduane dia wo ba wo se wo ba san recover but wo ba cross desert no dia wo mfa no easy akomo ho nso chine dia wo ba nyina wo hu bi enti sane ye wo Ghana hai
sɛnea yɛ homi wonam desert ne so asa ne mframa ne nso te ana mframa no ɛhye ɛyɛ deɛ yɛ hɔ no mu te sɛ by this time sɛ yɛ show time show time by this time ahɔ yɛ show time pa desert no so show time to by this time nyina wonam desert no so ɛyɛ show hwinim nyina ɛyɛ show hwinim hyehyew even say what time kura ya na junu na wobanya ne easy but adeɛ chi a adeɛ nya chi epe onya ne easy na show na start okay ma yɛn hwa deɛ bi o yɛ Ghana ni ɛdeɛ ne kan sɛ free Ghana na kɔ Libya deɛ ne de kɔ ma yɛn ni nkɔmɔ kakra o sɛ akɔntu ni deɛ aya na asitina no sometimes o tumu sɛ adwuma mu ka ho ti sɛ wo ade a woyɛ wɔ Ghana a wotumu sɛ wonya mfaso a wotumi dissolve wo problem a wotena Ghana good but sometimes wotumi ya ɛbɛduru baabi yɛ nyina yɛ tena Ghana yɛ struggle wɔ Kumasi sa wotumi ya tumu sɛ wokɔ onim a ɛnyɛ yi wokɔ chi a ɛnyɛ yi nti bibi a wonim no ti sɛ ya di kan ya tukwan ya hu se de akwantu no asitia no nti wo hwe ne nema bi ya chi atochma na wo pese wo di wo ye de esan ko akwantu but stand no enye fam so just stand no ya fam aka ye wo mprise wo ko akwantu sa but ayana wo kope bibia bedi na wo ba wo se wo akọ sia nema bebre okay afa yɛhwɛ sese watumi akoduru Libya wakoduru Saba yɛkye wo hyɛ dam o sister responding tem ema yeyi wo free dan mu first day na yeyi wo no afa no wakoduru Libya unimu bia o yɛ dai 2019 boy enkobo oye day on first day e will Libya ye jawesi abonten oye after that from Sabah no me pese me ko Tripoli u free Sabah ko Tripoli instead of 40 million now mutia me wa me yiri so time I ba sa no so aseni 7 million okay this 7 million no say we this 7 million some push me ko Tripoli which is capital no okay but who was Sabah side why to say who does what to say Sandema upper east or Bolga side I say almost hodden so Sandema ne Bolga side I say same side no obo who say niema nyanya o nyanya so difficult niema ye difficult to be pressa obebe kurum o pressa o kwa kra na ase Kumasi na ase bibisa because we nya koduru ana free life no ewo to say Tripoli because Ghana embassy wo say bibi ni touch ma obatuma adwane say o ko Ghana embassy no ma kwa save but wo to say baby Sabah o mu nyina no aye o mu fra o mu to say no man's land wo da so wo to say baby a ahunchire da so yere ombatuma ye odi a umpe obatuma twetwa ombatuma ye obi anti wunka ba wunya ba do Tripoli na wo show life here o wunya problem a embassy ba respond okay untimi nya Ghana ni basa na zauti ase bibi ya wa ombati wunka okay but we wutumu wo baby a wutumu say out of town kura wo ye bibi tu a obi anti wunka ntimi na me o pressa obeko Tripoli ambako Tripoli enti o wife 7 million na o send e no eno no mo di pushi you I call Tripoli okay me ko duru Tripoli na that's 19 mu na ye ko 20 mu to say me start ejuma enti first day we duru Tripoli unnim obi a wo Tripoli o say me nam ho me bag no me diri Tripoli no me nam sa fe na ya be si wo Tripoli na me bag say me chi ana me hu say omasi scala to say baby dia omodi border no me hu say me sinti me nim say Ghana for ana yes adwuma no me call mo che ko ka cho me say me nuanu afi na me free Ghana ba o ana mo so oha na mo say mo free Ghana na ba nti die bre ana mo jimi to mo jimi na me wura inside na me bo ma mane say me nam kwan so say how many days na me kura me di gari
gari na medi man be ka ya medi bi ba ya omu kura omu neji so o anya gari Ghana gari adi nti sa na ade chi ya omu ye adwuma na me bo enti ba bi a omu ye adwuma no eye hwa na omu da but weekends omu tan ko omu fie okay because sometimes this time akron for obatuma da adwuma mu ha first no pebre da omu adwuma mu ba obatuma da adwuma mu obo se boys no muti se mfeura discover wo pe no ma ba anajo aba yede aba takuma ajiska no nti ni February this time omu nda adwuma mu bo se obaba na pa ya adwuma ebe dura nwumbre no do no mu nukura no ya omu kofie but media fe na ma ba no na me bi da adwuma mu okay enti wo sha ase se obeboa wo mo na wo bo omu nyina na e ma uska na da be omu ma uska ba omu ye duani ma me dibi okay ana mi so mi banya adwuma na che se di adwuma na no omo ya wo ko boa wo plastering adwuma titire ben pa na mo Ghana fo any other foreign nationals no mo ko Libya mo ko ye hard work plastering building and construction painting sa hard work in kwa na Libya for ye na wo ko na unim mason hu adwuma ni nyina mesua no wo ho usua no wo ho edi obi a wunim mason ho he e ho na akosua asase no wo ba kwa committee master ubatina ti amano una ubadona ti aere amano ti kakra no here no chirawo ubo within 5 months or 1 year na usuwa ho adwuma no nti saa na wo de ye ya udisua okay enti saa no ube free saa nkofo na ukọ omo ho first na se ube free wo mo nchen aya na ube free wo mo nchen obi a wo hu se ti se wa bo obi mana ye wa ba hu adwuma na oba free wo nche ana so wasisi wa enye problem men free di nche ba se wasisi wo nkwan de obatuma free ni nche because ma hu adwuma o se wo ye adwuma o se wo ma miska but wo sa ma mi ti se time me ba ya menya hu adwuma no de sa time no obatuma free ni nche enti wo free nkofo ne nchen enu de ai okay ena o ye dey me bi so me batuma akwaje adwuma ai plastering na wo batuma akwaje adwuma ai na kwan me na mo fa so tumi kwaje adwuma hu ze bi adwuma ni me kwa Libya ni bia o hu tuntum ni na o ka se wo ya Ghana ni a o tumi bi sa wo se wo ya plastering ana sa adwuma no na ye common am ma Ghana for no nyina okay nto no batuma bi sa wo se wo ya plastering na wa ka chen sa nto ono kasa na asipi na mo koye adwuma no a ono an de wo pe no se wa ye adwuma no kama ama no won fan wo se wo do abahwe wo adwuma but se adwuma na wo de ama no utima ye kanu kama ama no but nenu kronu ma say kronu ma say okay enti wa wanya wo adwuma wa utumi nya wo ba bi ana wo pon free adwuma kokoda ansa wo ba renti o rente ho rent boy den ni boy den pa enti wo ye den na utumi rente ansa o se wo ye enti na skanu wo ba kwa ye adwuma no skanu so enya wo enti me mboa wo because busumi so a wo batua wo danka wo ba didi ba first no na ye ti se na skanu so a wo form na o timi da adwuma mu kura o mu ba attack wo no o timi ye one room o adwuma mu ho ada ba se se no akwa ye se no o da adwuma mu na akronfo because omu militias no adosu militias no dosu ntu da o de Malaga house was at say plastering house wa say ahonum puma no bibia nyanya okay I said do pra organ uncompleted building ntu batuma aboa hyawo aka cho se fa osika ere kroma mo fonu na yesa ana Ghana for no sukura bitimi ekoka kroma no hu no wo di sa abone no akronfo no mo ba mo Ghana for no sukura so amba yesa hodan no se wo han a se ne Ghana ha bi etumi je advance e bi 2 years ni ade na hode ne sa na ti David ahorum ti say every month bia say yen fan say 2 million na watua e dia ma wo fiewura no baba baje wanya amana obatuma tu sa ada na
Obotuma tu sada no. Enti wo kwa wo ko Libya no. Na wo botaye bi se bi a opese otoa sokọ ebi a Europe ada. Ye Ghana for the ye bibri anya me nko but me die na me kon de na me pese me to asokọ abrochiri. Abrochiri ntina na me ko because Libya honum anya easy but wo a opportunity bi so wonya sa opportunity na wotimi nya nsuo no cross ya na wanya benefit desert no but wo twa ye no wo twa ye no wanya nsuo na cross ya wanya cross nsuo ayedini enti wo na wo botaye de sa wo be cross nsuo no akọ Italy o make attempt dodo say me ko be say 3 times na ye den went to me anko ani nyina no aya na free connection menu nsuo ne nso cross no nso connection for connection for say Uganda ni una aba convince me say manya Libya ni a otimi di nipa akọ abrochiri unu Ghana ni no ana me di me gidi ba ma wona me di me sika ya de ade ama wo ana Uganda ni no di akoma Libya ni no anti sa na ye no ti this time no o ma ko ye ti say omo ba ji usika no no ma san pushu nsuo no so anye so omo pushu nsuo no so omo pushu omo ape boat a pushu nsuo no so no ma san twa omo asan ko chiw anti omo ji usika no ye be pushu nsuo no so te se de wo ko Italy na omo a pushu na se twa omo ho abeche adenti no omo yesa no omo ye no adenti a omo poku kaka wo se anya no nkrofo ukoka wo se anya no nkrofo ukoka wo se anya no nkrofo sa no omo ye no enti wo de 3 times ni nyina sa na ye o eba yesa wo se wo ba ye adwuma anya se temtem December 2019 na me ko me try 3 times na say na me ko third one no asa na omo chimi na me di bae wo se wo samba ye adwuma na wo peska no say summer time ti say that time we bossy or say nsuo no de nsuo no so ni fire ni nsuo ni kan ye so omo chi a kan ni fire easy okay enti nsuo no wo ye pushi wesi soda ene ye che mo bebre okay ma ye nhwe nsuo no ye pushi mu wesi so no ya kwan ben no omo fa so omo ye no yeah easy abatima abi wo mompe pictures ni bi mame why na ye nhwe se de fa so pushi wo omo e wo nsuo ne so no mompe bi mame okay ye ne sen abi wo ha wo ba wo mu ye ba ye tube balu your friend Zodak balu but okay kakraka eno matimi dia tu nsuo no ye betima aba pomping nsuo na anu apaja ko gu nsuo na anu na ya aforo ya enipa no wan na driver ye be hyehyɛ ye na mo a ya hyehyɛ mo no mo na mo ye driver say ya dika ya yi obi a woni ma ade anetwi oba twi akọ mo a ya hyehyɛ mo no ya yi obi a onu nim ade ani twi enti onu na etwi mo akọ no onu onim epone so onim epone so onim kwan no onim isa ya ye go compass mo wo compass ye wo compass ana ye wo toraya bebi a wo yira kura wo batuma frame o ma ba o rescue okay enti mo die for instance o first pushing enipa na ye pushi mo at a go say ye de mo fansuo na mo ye do be say me first time na ye 130 nipa 130 o second time na mo ye be say 80 and a third one ya wan ko bi na ye 27 enti mu nyina ye hyehyɛ mo wo saa balu ni mu ni ye pushi mo si so balu no ye wo saa fast boat na e wo so na moto no e boto enne de mo kwa na de moto no ena de onu twi no e de ye de mo kwa na na mu nsuro wo ye ko pushi first time say wo basuro but why what determine say wo ba ye wo pese wo ko no wo ba ko cause why wo say wo nu akọ wo su pese wo ko sa na ye enti say wo ko wo say wo nyankwa wo 3 times 3 things uba wo ana se o machi wo ana se o ba cross akọ abrochire
okay so obewu opone so se Libya for na abechew ana se obetumi across akwaburuchire timo okwa amobota ya no ne echewa se obetumi akona nkwa san akwaji usika David omuchiwa usika saska na hye usika na hye ombasan diwa kotum Libya for fufuro na omachiwo no omsu basan diwa kotum aka chew se faskabra na omunjao omo ma bechew no omsu basan diwa kotum aka chew se faskabra konya obafa so obanya skabia fabra enti wo se kwan be na fa so awunya ska tuaye say na ebeli wo ho minya obiska ama otu amame na me wasika kakra bi wo ana obi di source moment mi pia na me ya adwuma tua ne pakroka ana me starting me life o hobby enti memfa ne se kwa wo ye no enam se na obotaye ne se opese wo Italy na wo prensa a wantumi ancross no usika nyina ahye skani de ahye because wo ba ye ne de ati se wo diska wakotu abruchi ska se opese uko a wako untimi nko a saa ne te unya usika ne bio enti si ebechemo no se mutu a eche mokopo ne so kakra ansa ne achemo anasa abi wo kra wunduru unko 30 minutes kra ne achew no ya achew abi wo batima kwatu mu se aye kwanhia ka nyesa aka omu ka ye koye because wutimi kwatu mu se aka kakra ma watra Libya nsuo no uba se no ma abakro so wutimi se enu de connection ma no kra enu de uba wutimi se o mu koye na muntimi nya aye lock na yere eni babi wo hokra endur 30 minutes mu sorry ya na endur 30 minutes no ma abachimo ese wunya cross Libya side of epone dia woko rescue abroche for no sukra wo rescue for kwa nsuo no so omo de ne so omo wunya wuro ma omo wo ese omo no de so omo no chemo de na ise mani age oni age ese why boga dio enti wo ko se wu ko wu ni nyina wi no to nchen ni nyina o se wi niema miasa na o se wo mfa so ye de ya wo hu mu ba ko ebi tumi kokosia ya de na mu omu sia wopo ne so wo ko ho no o tetetete se bi aye pushi bi ebi ko wui ebi ko ye se uti ni nyina na so uti ni nyina uti ni time amu we camp kura na muti wono se mu nyina mu bompa ya bat mu nim risk a wo bat u ba ya da wo ba ko enye se ade bi se o mu di ye wo ko omu unim se sa niema we na wo se wo share wo po no so wada se wo ba ko so mbachu ana se wo ba duru abruchiri hanti unim ani nyina nso e basa emmomu se bo hu ba wo bompa obi abo mpa ya wo na akuma mu obi abo mpa ya wo na akuma mu di wo ba se wo nunya ji kura se nne na ye be sore se ye ko. Okay. Mama me Asem Beba Dabi number no na menye saade wi. Na menhwe obi a o tie ye ne a watumi across po no. Owura ide ono okwa ayeche no wa ancross po no. Na mempe obi a ono wa cross from Libya na to Italy rescue for be rescue no. Se nipa no onkemu asem emfankyere meni metiefo. Ebra memfa ne se uwo Libya coast na Yahuba lu no ya hyehye mo ko akwanhia mu kwahia aye asese na ya mo balu ne te ti se ya na hyehye mo na mu gum se ya se we kra wunya fish bia wo ye stubborn pa no de na no be wo mu a wapa balu no se Mediterranean no say ye ni had big fish ye ni sa fish no ti say dolphin ni me say the oye stubborn men can big fish the oye stubborn hey okay enti sane na make no obi a wa cross ensuo no bida sane ye pushi wo omo ko enioma wo face ye e wo bra ye pushi wo mo balu ni mu wuni pa kra wo sa experience no ye ne WhatsApp voice note
na fama yen ewa Asem Beba Dabi number yi so number ne ye 0536 22 2554 0536 22 2554 obeye WhatsApp voice note now dia faso now dia maye okay afemi ehwe eye dan ena sese wasan ba bedru Ghana sese dia nyeyizi ose nipa basamba adai watina ma utumse wuntimi nko ni muntimi nko ose usamba ochi nti wo ye den na abai say ya kwachemo ya de mu betum ansa na ebia ubebeli ohu apie eye den na utumi ba Ghana o san fa desert na David IOM ebe duru se me baba fie no metumu ye ya se mbatima ayin permis mi amesika aba but na yedin tane ayedin timre bi kura me peska se me baba but minuanum Ghana fo no samba bo me kro no ay omuma woni kankan ba police for samba bo me kro no nti ama nti tinama won se no wo se me ba fie nti me baba no me bare me ko register Ghana embassy ya wo free play na edi ya bade bia nti me ko register IOM omo ayini omo ayini IOM UN migration nti omo na edi ya ba omo na di mu free Libya eba ye group no ye dosu enyam nko ye dosu pa nipa be say ne bai tade no say na ye 300 and something 60 something mo amofuro aeroplane ne bai 360 something two planes and e ba sa dan on the 14th of July na je say enipa be 600 asem ne ye kan ya mo bai omo nyina ye Ghana for is a Libya or Tripoli or Ghana for Hoppa? I Tripoli Ghana for Hoppa. It will Libya pa. Now who says Washa Libya a year? Say Ghana for Tosso Echo Etokoswa Kohan. David. Anything I ever say, Yakasama boys no mutidi ever say no moon. Krumni Sisia no anye. Sisia Krumni anye. O Kodura Skakura was say Akwadru no before Saubanya Saska no anye easy. Before say we free akọ Libya connection men no idea wo de gura obaju by say 200 million so wo ankasa kura brea wo abi wo humba fa wo desert no so na easy na wo asan ko 200 million wo dit na Ghana ha ebetima yere abuo kayenim aka yen konko enko ha ye hu si but first Libya no antisen nebium first no antisen nebium ene wo ye bibia no ma sam omo abatwa sancho mo ababo kro no o pese wo twa nsuo no mo pese omba ji usika di omo ma wo twa nsuo no wo nam kra na wo twitwa woni wo ye adwuma so a omo ntua wo ka Libya fo no sisi a omo nyina da ne kro akronfo wo ye adwuma omo ntua wo ka se inti se unu naka price na wie wa wie adwuma wa fa osika ma wono on fa sika no ma wo anase wo ye adwuma no ko a wo si wa ma osika no on fa sika no ma dudu a wo bepe ama wo batima akoyere akosisa dollar anase wo di sika no ade aya di papa bi oba ma osika nkiti sa wo su wo ma no busuafo umano ubusuafo wo boaboa bi say in case of unya wonima wonimba na wako ntini nyina wo muntua sika no na ontua bo police amane ne anyima we wo muntimi nya wo he wo bo police amane wo muntimi nkwa no ho ana ye Ghana embassy wo no mo wo muntimi ndi sa cases ni nchi David me say ade Libya say I say krom ne de criminal say to mo bi nka say bi o David sisi akura no mi ya hu say o ma on person mu jai ba to say o mu jai because criminal say o ma mu wo ho no nyina pese o mu ye de o mu ba Ghana fo e wo ho no pese o mu ba o pese o mu ba obia pese o ba o ba Ghana aya no mu sanju no o mu ba Ghana de no ba ye o ba Ghana de no ba ye sisi a o ba Ghana e wo ye de sisi a say adwuma no na meguso a me na ma me pa adwuma me ye driver ni
me aba say no say me ba kutumi koye lances o koye lances say ye ska ska so me ni nsam obi du ni ka ba ma wa obaka ye say fa lances ye de ebra aha nti ana say obobo o ma wa ye lances anukura no aboa wo no ko lances office o don't me nko ho say won ska ska so na me ni bi ni so tentira me di ma this ebe sra Ghana for mumbo me. Now apart from driving adwuma bi ani ho anka obetumi aye driving there me driving na ye me dwuma pa me ye na wo Libya now ye driving there be na me ye plastering but sisi anu plastering no me nya de sem betuma aye ade my penyini my penyini me ka sem betuma ko gi plastering ye no te sese de Libya wona ye ne gidigidi no metumi ye Libya plastering na different from the Ghana haye na yeah there na man ye different say no different no say me ba gi dan no nyina me mbati me di 1 month abodan no I say me di 1 month bodan no nyina nipa ba ko pe nipa miti say ye nipa mienu miansa say me ba gi 2 flat say ya na 3 flat say ka say mti ye adwuma no with our power with yanji ya home uko didi kura oni time say upa ko didi because upa say adwuma no ana fe wura bi wo so a wo ye no adwuma wo pentem wanya wo bo se adwuma no anaju wo pese wo ye adwuma nti time no so nti se si ade nka driving no na unya yeah say na me be ko no nyina no na me be drive enso na uni license na me wa license say wa ko no nyina yira asa ne wo de a de wo be ye no say wo be replacement na be na me wa license na me use car na utwi de car na me twi Opel Calabar anti sa moto we na ba gi adwuma no na adwuma no ayedene ene ma wo ko ye no yeah sa moto we aba Pragia sa tam no na moto we ba gi Calabar adwuma no ka nya sa dan Opel Calabar na ye adwuma pa ti sia no ayedene ti ni pa tu kwa ya samba ti bi here mo Ghana for mo boy okay abegafo nso bebem na ya hwense misa ene onomo na adofo ya kan se yie no na ya futuo ene wi mi show videos ni bi sa hande o manya rescue no dio Libya akwentio emu nsem no edoso na oba ye YouTube ne so a Otec 1029 FM ubehu videos ne bi so ewo ho Libya kwentio is a handy rescue abam se wunya hu rescue ne dia no hu se yankopon na aboawo na chesi abe rescue okay arafo awiai meda Volta drill for nso ase se bi kokora wo mo de wo manketenkete nyina nso kobio wo tripushi ni nyina no na bi wo ma bi ye ma na maka ho ye ma ne nso ye country bay for amutumi ye utumi nya Ghana ni ma nyina o Ghana ni ma ya utumi nya o ofri Libya ho cross ya utumi nya na nkwala so utumi nya bi Nigeria letter for man utumi nya o mu di nkwala Ghana for kra utumi di nkwala cross eden awiai say wo de wo hoto Volta drill for so a ade nyina nso bedi aboa na awie yiye di amawo ni se ntine se eba ensutuo adwuma eba drilling say yendre boho a ono mo akwadare woni tuo mu pa no eye Volta drill for enkrofo no enyim adwuma pa enti na awie ye kan se uhia se ubetu nsuo ewo fie ho wadwuma mu ho anansu adwuma ankasa kra na opese wo ya mesrew rely on Volta drill fa wo hoto Volta drill for so na won mu metu nsu papa
emfama wo onom na wo animdifo a enim nsuo ni tu onom asa wo mfidipa enti so onom ba wadwuma ho a adofo wo boni tokro no ko akiri twinsu kroje ene de ma wo na ye kan se nkwanchenfo ebi nso abetu bi ama wo ena problem abemu a eya ma Volta Drill Limited for onum ra mesiesie onum ye blowing or ye pump insulation or ye pump servicing problem aba wo boho ne ho no eye Volta Drill Limited onum ne besiesie di ama wo oba kumasi krodua mu a ahodo da aban ene yaso ye kese no ankasa wo ukosunyane ukotachiman ukodoma oba asante mampon ukọ mampon kofiase obejama ase obedwura ukọ secheduma ase eho nyina Volta Drill won krabata ho na die hia ne se obefrɛ ye ye number ye 0244 299520 0244 299520 and 0266 432210 se winya fresh ahoma we ya Volta Drill Limited ye beje so ye no be kasa na de wonti asie bia no ye be chirichirim e de amawo ena wi Libya mu nkomo ena ye bo na Krobea I have lots of friends here ya wo mo cross ye free ensuo ne so ena ba be wuram enye easy Trumuski edawi mechiao awia mama mentwa me ho na menom ensuo mra na afei mabedwafo Libya nkomoyi onom nso asebisa wodom wono omisa me ba sese ya apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well-being abusua pomodin ho hia me yie esne bibia Entimi manom pefie ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye won so ye Hepa Plus wife na abo no. Hepa Plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na Hepa shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG edweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ene die. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na edie be pa na me sie wo. Wo de bebe sie me da. Oh, me. Adaminim. De me sie wo an say. Makoto Dawu 3 sister capsules. Ya manom ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na ukrai. Me ma Dawu 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma na tumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no bio. Na enye Dawud fo ya na ye Dawud ointment. Wo mo na ye se nansan ya na wo complain waposo usisi eni ade yi ebi na me de twitwi ya utisi ye yo so the Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we dia twi na memene ai twi na memene what be bia so free say require mu enuom yenu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu je no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu bebia ni afre 0244886437 and 02016871717 FDA age adwadie nkratoyi yi atum owura bra da bia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama wotimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama ne emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi onomu ane tu yo emfiduduo nie minya wo
wo haw bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no haw bia beba bo ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say o mfidi kama wo de adwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojoda aban heye mi koho sisie we di oponko penentem de je won number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi voter drill limited yi mi problem na solve obi benya wa na free yade ena apomuden so yansire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire esichire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpem de ne nase atata stroke ena de na pos wa future life smart food bebo afeidie aye abusuan chemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic cereal no so boa woni a enya esichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa ekwa gym mompe high protein no binto oba bia opese ne yefunu ye flat no wunya smart fiber any zero smart food that future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba omayimu crying. Wani Ghana Telecom University ni your opposite. Kumase, waben sofa line alignment. Ena tema, ubenya biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that chehuban. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Okay, out of 4. Yadamase ya koya yaba ene akwantuo mu nkomo Ghana for bre yeduru akwantuo mu asebesebe yenya Ghana fo ya san akoye atamfo e de amaye ne yankasa ye ho aye ho wa wudua Ghana ni ya utumika okasa woka pa nso no se pini se beya obetofom areho ewia ye beda grow fine herbal tonic for ase odum tayechi ewo dwumadi aye die mu ene ye kan ye de grow fine herbal tonic enso eboa wo a wutie mesabri se wo ye obi a sebe wonum ato na wuntumi ne di wo ye obi a wonan ne wonsa aye utitriti woje wo ho a enye ene wia grow fine herbal tonic aba mawo obi wo ho anensa ene ne nan ayeni tititi dura na dwonso a wontumi nna wo be sore no na waye mremre woje ne ho enye wo sa nipa no ena make amfu grow fine herbal tonic e dia amawo sebe ade ba ko a eya ene se wa wani tua se nai mi pese meda enso ena ne mma nonum grow fine wate se wonso ye gya ho adwuma awiaso adwuma woye adwuma den a se wonunum grow fine yaduro enam se natural cocoa ene ye de ayenti no all the necessary vitamins here many pedua ho den papa no ni nyina bi wom enti e beboa wankasa oni pedua no afa wo ye oba nso na sebe wanya hawo ewo wonsebuo mu a eduru a wo benom a ebeboa wo na adi wakagina mu eye grow fine yaduro obi ho a ne nsebuo no eba na ye ne ya obi de no eba boroso obi nso de no sebe eba na anu nanse bi na twa obi de eba ani tum safo ni nyina no monnonom grow fine herbal tonic ebeboa mo amama grow fine afa ya wone ointment nso wo ho grow fine ointment eno nso kotodwe wapone waposo ba bia yawo nipadua mu bia no memfa bi ntwitwiw o yaw ne beko ama wade wo ho oba PFA pharmacy Watafuni road ubenya bi uko Misty Heba Kolinak Heba oba Dani Heba uko Apidank ni nyina wo mrom ubenya grow fine yadrobi Habme pharmacy wa Asafo Pole ho woba Kriske pharmacy we Sreso Edu Park pharmacy atonsu tena tete ba so for line enim ya yahodo ayeto ngo ni nyina no a
kase mepe grow fine sane tonic yo sane ointment yo yusu nebeboa digital herbal for ya di no ya ba ye number 0244 59 6532 0244 59 65 32 and Dawood Aba Hospital traditional Dr. Dawood ono ne panyinipa woda no ene papa yi to nsafro wa wutie me na awie say yade de eya me ne wo ka sei ewiase mu atete ni mu eya wo mu nti wa watumi ahu sese me da ho e ma yare we de meto fom a mani da so asa yeah nanso wo yare wo pa no wachini nu a wanom hospital cars ahodo a wakoje ni nyina ngosi aga mesre o ma Dawood Aba Hospital ate aha your last stop so wo ba bedru ha papa no o wa daage mawo o wo mfidi a ode ye nipadua ne mu hwehwemu afei o wa aduro no ne bema aduro no na se wo wa etu yade no ase free nipadua ne mu enti awia wu tie me wo de no akwa akoye awo ho haw wa pebia pa wunya mesrew bra Dawood Aba Hospital papa ne nya hwehwemu no hu ade kodie penti a wuntumi nyem ode na duro be kanwa mo anya bani bi ato na so se free bema no nso ene ntumi nyem wo ba no a ode duro be kan bema no oto a etuo no be kumaboa afemi ka se wo nso ye bema waye mrepa wompam woye bema sebe wo mensam no ekokora wuntumi ene obanhia na papa no sebra obema waduru a ebe peja bema no ede amawo se ye koko eye fibroid analysis yade a owo hwadu tatahwe se sikire yade stroke nyodwe ana moja broso a owo hwadu tatahwe se ye hepatitis B ana nemu yade bi na etete wo pa se ye ulcer ana prostate mu hawo owo hwadu tatahwe fakaya ebejoso owo joso krapa owo krapa wodi emate ni no a wafo ne car no ka kire nso obesi wo metro junction ewo krapa metro junction se wo si ho a momofuo wo ho woni etokube taxi station busa wo mo se o pe baabi a Dr. Dawood na yare sabia ne wo no on be kire se ne wo ho ano ana wo mpese obebusa metro junction na ye besiu ne pepepe na nteso na bra street obeba beto be wo be nante be si maba ku bi 1 minute obeba beto dan ya to fence wo kama kwa wo pe Dawood sandboard no ewo wo ne ho ana wo be hu Bretax Steel Complex ni opposite pepepe eye Dawood Aba Hospital number ni nie wo hia nchire mu bi ana wo ya yira afre doctor eye 0244 886437 ena 020 168 1717 so wo fresh ahoma we sisi ye ya traditional doctor no ankasa beje so no be kasa obeboa wo ama bibia nso aye fine and from that beauty shop enso tonsa e dia fresh salon owners onomo fresh barbers omo fresh hairdressers so onomo de ne pa ye mo akandia munsumu didi djuma no e don one more ton e wo Von Dark Beauty Shop ene so ye salon owner o ye barber ni hairdresser ni na mo pe enioma mu use na mo pe products na ye quality but the born da form no e ye Von Dark na so do ani kira hey atufuo tu ekoton a hey ye to ne nkronko se wo pe ye hair dryers se ye wo understanding o pe salon trollers o per sink ana relaxex bit se mega growth shea butter ana olive oil o per acrylic ponders any liquids plus nail accessories any UV lamps unia Von Dark Beauty Shop aha na abinya papa no ye wokumasi kejetia ya kejetia police station no ye ben ne pa e wo kejetia ya ye shop no number ye G1595 ye number nie wonti bibia se afre ye menkasa eye 059 892 6246 and 0247 133 203 first ahoma we one Von Dark Beauty Shop for be bonkobo na de wonti ase no ono be chirichirim na ode amao ene matuka herbal mixture antenas yaduro no eno nso aduro ya wo nipa dasani se wunya bi
na se ono nomo a ebeboa wo matuka herbal mixture se duro wei na wo ye obi a onipadua na hoden ekofom a onipa ma yade ahodo fifiri wawra ebo ne de onam so ebo ne de onam so ye de wo koba ndako wan we ya akwa wo mabie wo enti no maduru a ebebua nipadua na hoden enu nti na me kanfo matuka herbal mixture antenas ye duro no e de ama so se wunya bi na so no mo a ebeboa wo se wo ye obi a emujabroso hawi wako ho a enko obi ho a wotena se ana na se atatai odi akoshe duabo meka sensu nye duabo pematuka heba mixture bi nanom hwade wanya ani haw enamuti yade bi aba so uti dwaw gaga wedronie stroke akan wato form sisi yade na ha watenka tekwa na wonsabuo munye oba wukuna ye mrempem bema wa wonso ani tuaso wa ye mre konna koto matuka heba mixture na wunya sa antenas ye duro ibi na se wo boboa ebeboa wo bra misty heba dan heba kolina keba apidank ni nyina okumase ya mo amutu no ton mo kwa mbeja bi atu akoton wate eduro ni eto woko haluseba wo drag lane Accra Christ is the answer takra de Kingston ewa asinfu so a ubenya matuka heba mixture bi ato ye number nie freyen eye 0243 420005 and 0554 363424 ofresa homa we ya matuka for ye beje so ye no be kasa de wonti ase no eno ne ye bekire mu nso de amawo ena wiei basa enupa ewodwa so no me kamfo nso ede amawo eyo nyame wo ho hebalfo ena aye basa nupa yi ede abedwa so ene hwan na etie mie na sebe yafunu yade brafo bi dan so o yafunu yade ka ne ho an efie gya adum o sa nipa kro no wo hia basa herbal capsules eye topa ye basa capsules no o memene a sa yafunu na emu hyehyew wo yafunu da bia na wo bunkan fa so nom ne ade ne beko ye oba wo wonsabuo mu hawa ebe yafiri ho be ma wa ye mre wompam infections bi adokromo o cholesterol ya ka kire o se wo soro ana kokoi ezuto epai na ho kire ama sese kura wa ye mrempem mesrew oba nom be manom eye basa heba capsules eduro de beboa wo ama asumdwie abafie ne ye wo basa herbal ointment nso ene wutie mi wo ye oba tan ya me bi mel kire se wunya bi de srasra wo ba no a asabra nye no asram nye no entosi ensen ya epaya ensuo ni ka baabi ensuo ni beka bia ne honzo aso abie ebi nya akwada no ahohye mpofiri mu ntinsi akwada ne so akwada ne ho aye hyepa no wo de fa basa heba ointment ni bisra no ena akwada wo bo ne pampers ya na ratches agu ne to wo no fa bisra ne to ho be ye monyo kama tron wati ase ena wo panyini sebe oseye ensansa unipadua ne ho ahoto ni ho enkanya ni ho meka se kura wuntumi ntwa wawam wo de pebasa nku ni bi fasrasra kakaje ese wonsa no na amoyere tibitare so honam kankan srasra moto anim ni he na ntemu apropro ni nyina beko amoade wo ho baabi etonu okwa abase no obenya bi oba KNG Mr. Heba Dani Heba Colinac PFA Fredimens ye number nso nie bibi nie wonti ase afre eye 0244 0244 267725 0244 267725 ofresa homa we ya basafo ya beje so na yene wakasa na ya kire nsemu nso ede akrew ene akwantuo mu nkomo we ye Libya awari ya chame akra mama unse misakwanya wate akra me dase yechia yetifu enyina adwotiwa wo Ramzia uti edwumedi den owura pinafidie no na me ne eni nkomo kakra metiu won kasa yemu no wo so wa comprensa wakọ ama mo a mote se motupu se hwan no mu no bi ama bi afrim ana obi atonso no mu da ai ma wo dia wotimu no nya dia wote ye wan kasa ma share bi sa wa share bi da ekoba asa yesi sei ba kukura no nipa kura no de na onu ha dwene na boat no so ayema ana
wo ha adwene sɛ bɛyi wɔte sɛ bɛyi akyi no no wɔyɛ alatani ana ɔmo yi no to nsuo no ha adwene te sɛ bɛyi akyi no te sɛ ɔno ɔbɛkyi nipa ɔbɛko ɔperepere ɛwɔ boat nim saa tam na makɔ bɛɛ how many years akɔ bɛyɛ sɛ one saa wei no na meka kyɛw sɛ yɛakɔ aduru sɛ ɔsɛ mo risky yɛakɔ bɛyɛ sɛ 1 day journey yɛwɔ deep sea paa ɛna mo yɛ dɛ ɔmo yi no tum a nkyɛ biara na alibiafoɔ ɛbɛkyɛ mo ɔmo yi ɔyɛ ɔbaa na bɛɛma na alatafoɔ sɛ alatafoɔ no deɛ ɔmo deɛ woka hwie a ɔmo nti ase ɛna ɔmo yi ne tu nsuo no enti nsuo de ne kɔ sɛ nsuo no deɛ wonya tom a wonnim dwareɛ ɔteatea mu no kyɛ sɛ ayɛ sɛ deɛ aduru akye no asɛ biribi ato no no ɛna na mote mu a ɛyɛ a modidi nsuo ni so no ɛbrɛ kakra te sɛ ɔmo bɛpusi ɛno bɛhu sɛ na ɔmo di bread ne fanta ne nneɛma agum but wonkyɛ biara na nsuo no asɛe saa nneɛma no asɛ ne sɛsɛe te sɛ nsuo sɛ ni bread sɛ nsuo ni bread ɛnkɔ nti mo adeɛ no nkɔva mo na asisi nsuo no na asisi nsuo no ɛna mo kutakuta adeɛ mu kura adeɛ mu de adeɛ mu nti nsuo no bɔ no nyinaa na bi ba ayi no nti inside hɔ deɛ ɛnyɛ te sɛ fanta ɛbɛtumi ada hɔ no deɛ nsuo ba bread a ɔmo atu agu mu ɛbɛfɔ nsuo no bɛgu so a ne kyɛ sɛ mima witness bɛyɛ sɛ 2 or 3 times saa sɛ ɔmo tɔ biscuit nyinaa wonkɔ nduru 2 hours koraa wobɛwo sɛ saa nneɛma no nyinaa ɛbɛfɔ saa sorɔkyen ne bɛboa enti mo nam nsuo no so saa na sɛ toilet kan anaa dwonso de wa bɛyɛ dɛ yi sɛ dwonso deɛ sɛ no deɛ ɛyɛ ɔmo wodwonso gu nsuo ɛyɛ boat no mu cash na bɛkɔ toilet nso obɛgya no ɛno deɛ obi ahu kɔ ma me hu yɛ na sɛ aha sɛ wote mu sɛ tumi ɛbɛtumi asi enti wo koi na sɛ obi ankɔ na kyɛ sɛ obi antea mu sɛ bia mɛyɛ sei anaasɛ amɔ na kyɛ sɛ ɛsi di ayam sɛ wɔn yɛ gu wɔn ho dabi sɛ wɔn yɛ te sɛ juice ɔsi woba juice agu ho nti saa na wɔn mu nka nkyerɛ wɔ bia na mo kɔ ama obi a wɔnyem atena boat no mu bi mo ayi a mo de kɔ no obi a wɔnyem ɔpemfoɔ amanfoɔ deɛ amanfoɔ akɔ bi saa but me deɛ menhyia o deɛ ne deɛ wo ahunu but amanfoɔ onyim ɔwɔ a monyim akɔ bi na afei di akwada ketewa kuta no bɛyɛ sɛ 2 months ɛno deɛ pɛn so no o deɛ wotena mu no ɛno deɛ mahyia bebree ne saa akwada no wɔyɛ ndɛ wɔhyɛ n'akyi anaa wɔbɔ no bo anaa wɔyɛ ndɛ obiara gye no te sɛ wɔgyi ɛnyɛ ne maame nko a te sɛ wɔgyi no ana ɔde ama wɔgyi no akwada deɛ sɛ ɔno ɔnim deɛ ɛkɔ mo gyegye no wɔ bootu mu sɛ bɛyɛ a n'ani bɛgye sɛ obiara pɛ sɛ ɔmo ngyaro ngu no maame nso nko a nti obi nya chance na wayi no obi nya chance na wagye no obi nya saa na ɔmo gye no kɔpem sɛ ɔba saa baba no maame no hɔ yɛntoa so wɔ nsuo no so hɔ a afei sɛ mokɔ na obi nso awu ɛwɔ boat no mu ama wɔayi no mu ama wahunu da sɛ mokɔ na bia obi afirim mafota awu deɛ ma mimi ntie wo pɛn so deɛ wɔanhyia bia wawu afei mu hyia obi asɛ wayɛ mmerɛ asɛ nka asɛ deɛ ɔyɛ awu na mopɛ sɛ ɛno deɛ wotumi hyia de bi saa ɛdiaba ne saa moyɛ ne dɛn sɛ wobɛyɛ no kakra bɛyɛ ne dɛn sɛ bi amfa ne sɛ wɔkye so asɛ ne homete asɛ wɔwu a ɛtaasi ndiaba ne saa ɛno bi na bibi te sei no ɛna ɔba ne saa doctors bi anaa nurses bi ɔmo a ɔmo bɛhwɛ no anaa wee kura ni ti ya wɔmanya rescue no no ɛwɛ deɛ ɔma akɔduru aburukyiri nti sɛ no wo yɛ wu kura sɛ ɔka kyerɛ wo honhom sɛ hei mɛnkɔ ne yɛduru aburukyiri mɛnkɔ wei sɛ wohwɛ na wɔte n'ani kakra mi no sɛ wɔhɔ ne waduru a n'ahoɔden kora bɛba enti biribi asa nsi sɛ obi awu ama wahunu ɛda afei tɔbɔ obi a ɔte ase a yɛsɛ ayɛ te sɛ deɛ bɛyɛ akye na wɔyɛ yɛ yikura anim no so ɔmu yo yɛyi ne to ne twene apum na nte sɛ wo sɛbesɛbe wawu sɛ no kana mepɛ bi atie sɛ bi a yɛhu sɛ ayɛ ka no ana yɛto no ɛtweneyɛ no afei yɛntoa so wɔ nsuo no so hɔ a
sɛ mo kwa ne odi animo na hefa ne ya no wote ne de ne ya no woye on se yen ha de se hu se obi de boat kwa okuta eyi ni bi de Karen no ye ni say mo de ne say na eti we machine a machine mo ana bottle ana o chimney say gas mami nko no to chim sa de na na de ko but obi santi ho ekura compass si on na chere say won fa but ma ka chere say won fa oni no de okura moto no enti de wokọ one day no anadwo kra na mu namu da anadwo kra na mu namu eduru anadwo ayepone so te say deep sea no dark fi ba compass na o mu de nam no ene na edu o mu nam eduru anadwo dark but compass no mu di nam enye say light na abo eti say car na eba no fi but compass na ye di nam wa ko bi akoshi a ship da ya share bebre na yetimi share bi kura won fi o ship no obeti ma share o no na musumu ko baby na wonu su ko no baby na wonu su ko baby mu share ya na te sei enu de say sinsu enu su kakraka obo afi omo be chimu a omo de dien na be chimu say wo se wo kwa na bi a omo twa omo ho abehia mo omo so de dien na be chimu omo the speedboat faster than wo dia no kra ndom du anu ma yede say mo ko omo so ba na ma yede so mo twa wa share o ma twa say stop nti unya hu say Libya for wa boka na omo se mo na mo ni ana wa mo che mo yini ana mo yim gu omo de omo timi ka tell say mo dai mo ni na mo kan call Libya side na omo big ship eba so mo de omo ye speedboat to omo aba chimu fast na omo asa lead mo de mo call back na omo twa omo big boat aba achivu anti wa ba na big boat na be fa mu nyina aba fa mu nyina maybe say balloon edikono say enya no ma ahono no ma hwe petrol agum no ma twaja tu pa ayi ne sunsu ne so ha omu yimu wi a na o ma hye boat ayi mo ade na motimu no omu pe omu betuma tu moto no omu timi ye wa de tu moto no ma twaja tu no ma hye no enti se omo eba na se omo sign mo saa na omo de mo ba eno na so omo de mbeduru ana masa omo du baba batum omo du baba batum na wo ma san adi form na mo so se e dia ye control na scan here embra se fra wabusuafo omo ase omo maufon a wo de be ye call na wo timi kai wabusuafo number ana se wo madam fa wo abonten number na wa frɛ bi de nipa bebre mi kura ma hu nipa bebre a ma jiska ewo ombusua ewo Ghana hatria enti se no se wa nya bi a ye be ye den a wo nya bi a wo mpie obedem afon aye enti ye wo Ghana fo edem pa wo anti separate that movement omo de bia bi wo omo se de ben pa nti na ya omo be chi wo mo no bi se ye ko ye ni ewu ye ni boni bia omo se sen di nti na mo ko omo mpeni a omo san be Simon na wo permit ade cross international water aya na omo kwaka omo si Italy for European Union for na mo muska se mo obi an yere en cross ma enti we pa utom sei na wuni ayi uni madware a ese no anu no nsuo di miku no are ready ye ubisi hu won nsuo mu ha ntende ye wanum bi pa akoni mu we ko na ese Libya for yes wo mo be chemo aya na wo mo bum e no kre o mo bu mo sechi o mo boy kro no pa asa no mo du ba kwa kotum no ye bomo yo bu o mbobu ni asechiw no asechiw ska wo ho anu o mayi o mo kwa o mo du bibi obudu ko no o mo nkan che o mo se o mo ye wo se so mbobo wa nu to dia o ma nya o ho bia no ma o kwa o mayi wa asi wo chi abu ye nhwe ho prison ne kakra ho prison ne say na etie Libya prison dia enye o mo duane mamu ni bibia enye ana omo prison ni situation ni say fas cabra na pi
eni je say ho ne de nya se edimo akogu o se e bia ye twem aso anayi unya sika dia unya sika man saada na mu ba wuro mu na unya sika ama mu saada na mba biegi ye tumi je obe say na maybe that time na ye che no na metua first one metua 62 million Ghana scam and a second one I say metua 70 and a last one on the fast so buy na say me madam for being a 3,000 dinars to 3,000 say ano o converted the baha I bet my say 60-something million. Okay. Now we can dance no o can plaster nko a na mo lay blog say na eno so ho no so Ghana for and lay blog. Ghana for ye plastering nko a. Adint ya say ye lay blog wa ye more plaster na what dey o lay blog. Yo mo lay blogs no Egypt for no. O mo na ye building na nkasa na ye so ye plastering. Ade mo de build ayine de lay blog no de muntimi nya enye say ye ntimi ye but obia ni part mwache wo si a na ye ya be plaster sa na mo ye no obia ni part but mimi nim say said ye wo tie no ye tie no Libya ni say o pese we si ni dan o no abatimasi but say plaster inside no wo ye perfect na the Libya for no de plaster no mu nim ya say o mo mpe juma Libya ni betima akopege block won ti ase no mo adwuma be pa na wo mo ankasa wo mo adwuma e driving and I say one be shop na one tina hon to ade and I say one faka no one chinchini anu na mo yade okay me da say oba ade chia me we are pest care for mama ye namase and we are pest care so wo ba kumasi krodua mu a pest care ewo bantama ebeji runabout Medilab building no echi ena pest care ewo so konkran say ya onu wala pass nyamecha junction Ghana water company no ena wokota kwa owo Roman stores omone Zenith bank no eni di animhwe sunyane onu ni total filling station na eben cocoa board no enso emedi animhwe ena akọ bia ni nso a onu ni Sehwiman Rural Bank ene wodan kurum so akọ Sehwiyo so a onu wompomam woni Church of Pentecost no emedi animhwe wompomam dakrade anaji Queen of Peace onu ni Goyal filling station no emedi animhwe Techiman abamu number 2 onu be police MTTD for office no sunyan kwan so na pest care ya me kire won mu akira kwai obeka se won mu yedai osan yade ene obi wo hodo mu a sebe wanya sikiri yade nipa no ode anante abre ya wonya hoto fa hobo pest care for no mbebo wa ye mre wo mpam obi wo ho a ono anso hunu se ne be men afon aye kete so ba pest care wonom ebesama na ginam ewo kesiye mu amawo wa wuntumi na najo ana wa wanya prostrate emu hawo ya ka kire o cholesterol wo soro pa sa de ne kupa bra pest care for hono omomo se wanya nompem ana wapone waposo emu nso hawo a pest care for ye ho adwuma oba wo pa wo awunya ana be ma oba wakoti namu yade a wako a enko wanya UTI wako ache ana wanya hormonal imbalance ama untumi nwo hypertension na how ana wanya skin cancer ana skin disease bia pest care for ye ho adwuma say ye asthma ana wose ena hawa ba ho say ye stomach ulcer ana stroke no dua yade ani ho haw wo ye kese bole kutele oboshi wo pese wo sote ana wo so aye fia no mom wo pese wo gain weight wo fuso o pese meye flat ma ye be build your body no ama stretch marks a aju ni padua na boso nyina no e be free ho se o pese o hips ejina so na wo to ejina so a woni a e be treni o tomi na mana ye flat ama ni nyina na ye pest care for ene ye ho adwuma enti wa wutie me na wo sa hawi ana wo pese ye boa wo e wo sa kwan we so no fa wo ho bo pest care
ye treat conditions with vitamins, minerals, any infidia hodwa ye wo. Me pa cho u penchiri mu bia na peso ne peske kasa. Ye number ni freyen na ye moa. Ye 053 012 2500 053 012 2500 and a 0268 477 660 0268 477 660 unya free pest care yes quality health apumudia ejina ne naso eno na pest care for ye dey mawo ya kwa me nso wa ha awiai mema na bam na Asasu Herbal Center for se wo be Kumasi Krobea mu a eyetafo farmers station na chipe ena sofo asamoa ya woda Asasu Herbal Center wabɔ ne sesen na wa wutie me na sebe yade bi da wo so na wakoa yade ne nkono me kanfo Asasu Herbal Center edi amao sa hei sa oba papa no o se yade kwankro eno no ope odi adruka enti te se cancer te se stroke no dua yade wati namu yade bi a ano hye wa treat a enko eno na Asasufo ope wanya kidney mu hawo ana wo pa wo o prostate ni yakachiro se ayekese yade be na etete wonne Asasu Herbal Center sofo asamwa oye sofo enti wo hawo no se bibi de akire kura no a obe waye firi ho no de adura ka ho amwanyu ahoto wate papa ya na di kubi herbal powder no abedwa so na kubi herbal powder make ho asem yadofo ne ade hye se wo ye bema na opese otare emane tare a wate mase bema ona make sa hui se wo pese wo tare emane tare a ayese wo kwatwa piase a akwa bi na ne nickname de wo tare kwa o pesa wo tare kwa bema obi wo ho a waye mre wo mpam enam bibi sunti na ade sa mre yo no abawo obi nso wo ho no mo asabi ade ya fon aye ketekete wadane 2 minutes mine obi nso wo ho a ne de na ye se kontomre ade akaja bogobogo enye hwe misrewo Asasufo kubi herbal powder no pebi wate pensuo de ana kubensuo sabigum na de kanum sepe wade nkakra na obehu se wo mensem no obehu se one wo yira na wo dofo da no obo he koto bra utaka fimfia ha obenya kubi herbal powder ni bi na wato komisi herbal ana braze rekwa ewo murum ko Fredimens ana Colinac ewo Ashtown ko Fata drugstore ewo abu akwakofu odua station hwa baabi a Davito aduane no ukofodwo heba ewo Asante bekwai ana ukọ obo assessment heba ebi wo ho Otec junction atonsu station ho krachi bi ton phone accessories ono nso eton kubi heba powder ni bi se wo yare ana kubi heba powder ehu asemisa na apeso obisa so for Samoa number 0244 166 602 0244 166 602 afi 0243 50 5775 akwantuo mu nsam ye kanu die wonim eya kwa me akra edia na opesa onso bisa yo akra mama sanda sibio munya be ayi no ai se mo fo car no free me fa se agadax na se mo kwa mo fo car na mo bi atiato amaka na kwa janada dabi ebe san ko jina na wa bafuro antimi na teto awungu dabi se ni pakwa ndi ayi a wo ba pra ba wudi a wo na o pra sa na mo yende wo pra se wa sori pra no hu na o be pra ho ne yako enti eya mo mfa duro se bi a motor placenta mo obi ni sometimes abi name sa ne ma no ho but yes that time no na oba no ye ko gina baby a ansana na okay o ticket na se uyam council an so be dey uyam council se to so ka na de mo ko libia ti se toilet no toilet dey u be kura ni saji se si dey make no just because what you ma drivers no mo feel se me kase aben pa o won tiase u be ni agu hu no se amono mo wa time amono to wase ho
Therefore, wo fanche ni nto aso. Kwame. Nti si I say we bia me ko me gari asa, mi su asa, bibi asa, me nya bi we. Ti say wo madam for bi didi a obatuma ma obi. Obi didi a yentimi nti ase didi sa anja wo sa say omo se obia bia ni timi sa ma obi timi dwon so kora na ma no me no kora. To de bi sa ba sa de no me hu bi da, but among for ma sa story no. Se omo no dwon so no. Now so your driver ni. You go do Libya na wunya ka enye driver ho. And omo car no bi wo ho. Car bi wo ho but omo nyama a omo hia no wonni bi. Je na omo hia. Ti se omo hia se wo stay. Wo working permit. Wo fa desert to na ba wo fa ba air na ba. On so far desert illegal immigrant. Ana okura wo licenses. Wo kura wo license, wo kura wo passport, wo fa soro na ba enye desert so na wo fa e. Omo se amanfo ji musika nti obetimi di sika na e de ayi fa so fa na wa tua se de wa tua. Sa je no kura no. Wo pese wo ye wo sika ye save. O de shout to. O de omo de shout to fa na de ade afa ma ye bibiri. Wo pese wo sika ye save. The best side no say wo de shout to. Nti wo de shout to film ma ho a na de ade torotoro aye ho na wo tua. Na kwishim. Na be da aba. Wo ko toilet, first toilet na be ba. Enti se ebia me fa se abeji ha na yeye ho adwuma no. Se omo ba ataka. He papa na mo di musika si. Se no na bi wo ka tire wo ka. E bi di tua no. Because the bia wo say wo ma wo sika die ti say ma ko $6 die. Dollars no even say $1,000 die. E betima aye si. Betima chichiri mana aye si. Betima di ahye metu. Hanti enu die de bia obu ye saver. I was saying no show too because omo ba omo hu hwi de e wo omo ho an omo ba yere ebeje omo se Libya no Ghana fo bi na akose ho nti amoye msa because moko bia ba ne drugs no ton bi wo sa ne ma no so bi wo ha mo ne operate krom obia Nigeria for Ghana for Kasagui Senegal for ho omo tonsa abinu tonsa apeteshe ashawo fo wo ho ana mani na ashawo omo ho enti say no mo na amakode bia o pebi kakra ye yi ana wakwasha wo kakra koye say omo a oniji unu ope bia kwa wo betima akọ ho no na o say e bia month dan we betima jo Ghana sika be 2 million na light in so we utia like light ni na utia ye free pay free pay tu o dia so betua dan ka o betua dan ka da no light bill o betua ye free pay say wo sika sa na wato bia go prepaid okay anu de anya fiewura asem okay ono o di dan na ma o say busumi say na wo betua but fiewura bia ba e be say fiewura me pacho say kakra o me nti ma me fa ko be 5 months and as when you betia say tese wo pese wo tua sa wo tua sa kura say wa ha wo I bet my do say what na 1 month na fe wura na ajuna sisa o to me pam free die no abrekwa wa jiska I bet my pam wa ja free die no se ma tia misika ma se on to me nya ne hwe so won debi on to me nya no bi a wo madam fa basra o so tiasi e bia wo kwa na utide ne kwa wo madam fa basra o se identity na wo madam fa basra o se me ma ha dan no na se wo basra me a se identity wo basra me o batime dia no apamo okay dia ne pa na wo Libya dia ne tituro mu di o pa dia na e wo ho de Africa ha dia ne na ye ta di ne banku ya friend banku ya flour dia di bread no isam no na ma ye nti se banku na ye ti se na o di edi ene ya di nkwan ben Ghana ti se Ghana nkwan ti se nkati nkwan na se o de isam na di sa dia na na mu di anya mo hwe David se ka ni yi wu nimka mi nimka pa best duane ya di no oni emu eni makro ni duane de bebre wo ho but duane ya ta di ya plastic fo no ye ta pani bankunu so na ye heavy na ye heavy
na Ghana de bi ni ho Dabi ti say upe Ghana duane ayewo ma bia omotaye ti say Ghana wachi enu kra no ye once wa bi na no ma me na de abafa efa side na upe na wato say ne basa de ne bo be den ani bo ye den ba me kra no me tu kwan sa ya na me ni ji say me pe me krom duane adi no duane ayewo na me di ti say ba nkudi ni emo omo se mo ko fa nsu no a boat no mo ko fa no se ubi e bia e ka fa sikabra na fa ma omo ti bo bi tu se enye so yi the before say o mama wa ko fa boat no na wa tu awu sika ire awie omo amudu omu ko nsu ra no ho no nyina na oye omo atu omu sika awie tu de pe na wo pe akọ wontimi ndi fichiri mawura sa group no se mo nam so no se ebo ayi no balu ni paya mo ye den ko mo ni safety bibia mo se mo ni hwe na se balu na paya mo ye den no de risk mo but ya na me share bi da me mo ba o ti bi se be 30 pa se bi die to me pai di bi die to me pai nto mo nya risk untema omo nya libya for risk omo nya brochire for risk obet ma ba so mo shuro omo nko akura me da se men so me da se kwame Jarenas akwaba so na sabre aduana na nya du that's right enti na wiei ma ye Jarenas bibi na ye nso ye mo bo yo be da se edru sa time say dia Jarenas time ene ye duro no ye beka enupa na ya ka apomden sem akire wo na ba bia obenya bi ato enu bi na wanom na so apomden atimi ACP asita enti ye wiei ye chia ya hwefo mo hwe ya ba fontenten fidie ne so ene abedwafo a sabre omutin kwankwa nu ase etie Asem Beba Dabi jise onyame wo hyehira mo na da nyina mo fo mafidie ento Otec Asem Beba Dabi na Krobea ne na bedwafo mo bo adwuma pa sie bro mo som kumaseman ne Ghana man nyina da sie bro da sie nyame wo hyira mo amen no to mugidim amen ma mo nkase bia soma mo sum nipa ne sofu nyame dwuma na mo ye no nyame dwuma kese pa hawa da sofofo so o muntimi bebre na ntimi nka ho asem na mo ye ho adwuma no na mo ye no ti esese obo ade nyankopon won to mugidiem na won hyira mo no ma mo kwatenten na muntimi nya adwuma se emo nyankopon adwuma no ma bibia anya kama na ya ba no Jarenas ya ba no apabiri mu pa na the chire boba de chenkuri powerful nyasem ketwa powerful na ewie de yikura yensem Jarenas enura hodo nan Jarenas eba mesha Jarenas viku Jarenas natural capsules na Jarenas calic mesha na ewie de yedi hu komo eye Jarenas calic mesha no de bia na ye betena ha ye kan ho asem obu hono ma ye kan garlic asem a obebu na ni aguso amfa nkoto na ntwinam mfa ngofufu ni na ntwinam so a wo wie no enema esa akofra be ni padua no aduano kwa so wodi so nsa ni ntamu non kron kobo nondumo afi na chese yaba esi wodurom ya ye wofufu ye ka se nso sade na mo sade eta ho peche odi wie ya otunko okoda mesraw eye wo haw kese na odi mani padua no what the stress atu ni padua no so ya wo senka ahoɔden ni padua no etimi nya no mesraw wama ni mre ye eba from immune system no ya wo se obade nyankopɔn de mani padua no na danda nyina wotimi nya wapɔmuden etimi sɔle kɔ adwuma ewiase mu nana sade achi na wo nkwa na woni adwuma wo kɔya na sika ne obotoma ni brisam o ni brisam enti na da bia ebetena ha menka se o ya no nuro da bi ye pe wapɔmuden ye ma me papa iti se wie wotimi nka mesrew Jarenas calic mesha no ko pebi nonom na wohuru ni paduanim toxic aba ni paduanim ede ahaw esunsanso bone ebrew na chese wan hwe na wo konse de ntem no mesrew bo ni padua ho ban na watimi anyina che wache papa yese nwa wo ohunu ho so hwe a ene onyini beye tope eti use wa nya wo ho no amo ho ban no asisi niema bia no kwan na aka se we de madidi masole yese wonyale o wawu mesrew ema yempe saade ni bi wa abusuanim
mesrɛ transekyɛ na nom Jerinas Kalik wotina ho na obu ani gu so a wobon se na wo frɛfrɛ yare bebree atwetwe ba nipaduanim etimesrɛw adura awiei me kanfo ama wo ne bɛboaw ebedi wakaginamu ɛyɛ Jerinas Kalik mesha no mese kopɛ binom ɛbɛboaw ama wasiesie nipadua no woda wobon se wada na fom obu no ma na dwo akokete so no wobon se wasi dumienu ho donko ho kɔ no masole makohwie nsuo edai agumi ho makofa taa o media bonsuom emfifra efri mesrew enya saatam no na nyankopɔn adom ewiemu nyina ye din ewiemu adwo no wodi afi na kyese emfifre efri ho mesrew awia efifre efri edu anadwo so na akodan so a efifre efri da bi eniema bi tichima ewo nipadua ni mu amesrew eye Jerinas Kalik mesha no ena ebesiesie ama niema nyina aye kama da bia meka o me se akoma no ye no ne engine a ye de nam etise akoma no temache obi ba ho se pe nipadua no ena kyese ehwe ase a no etimisrew se cholesterol bi ana fatty liver bi kyese abani saade bi aba akoma no ho a mesrew eye Jerinas Kalik mesha no ena ebe hohoro saa nyema we nyina ama enkwamwa no organs na obade nyankopon ede buo ni padua no ema ni padua no betima gina brane no mesrew eye Jerinas Kalik mesha no ena ebe yi saa ha we nyina afri kyese organs ni nyina ho ede ama immune system no etimi agina brane etimi agina pampe ama nyema nyina ede akwa kama ede ama eti awiei eye Jerinas Kalik mesha no ena me kan for amount number no eye 0241 81 46 77 0241 81 46 77 for Dr. Cecilia from Penifo nanim Penifo entwetwe nkomo ebeboa ama wo site na wo hwa ade a wo hunu ye wobon se wutino edwa wo ka saa continuous misro ononom Jerinas Kalik no boa ama nyema nyina ye kama obo so otim se akoma no pompe kontente wo ye bibi kakra bi na wa bre no wote so ha misro eye o haw kase na eba akoma no so kire se nom Jerinas Kalik mesha no afei obo so a wosemeto ase eye meya menankokom atwetweme misro ema emogya ne entimi ni afurusane ema wonam ema wonsam kire se wotim se wonan no wodi tia honom a emu edududu aise du fochie no wosemedemenan atia dabi emogya no entimi penetrate emfa wo veins nim ema emogya ne entimi emfroye etimisro ebahuhuru emogya nim ede ama emogya ne emu ada ho from ama nyema nyina hedai akwa kama ede ama etise pressure dia eye Jerinas Kalik mesha no ena beboa uyo bia udi anajo said America no ubon se u sugar level no sra na airco Jerinas Kalik mesha no ena ebe yini nyina afiri ho obo no ma otim se wo ye wodidi anajo a na hangover no wo twabia na hangover no ate no mesro edura ebe yini afiri ho eye Jerinas Kalik mesha no mesro uyo bia udi cholesterol niema mesro eye Jerinas Kalik mesha no ena be siesie ebe yi saa ha we nyina afiri ho eti awiai wotemenka se wonua bi ana wo maame bi ana papa bi ena ewo saa wo haw na ka kire ne se ontumrika enko herbal shop ahodo chemical shop ahodo pharmacy shop ahodo no enko pe Jerinas Kalik mesha ni bi anonom ebeboa no asiesie ni padua no ama enkwamwa ni nyina aye kama ede amano afei eye waste na how dia eye Jerinas Vico dema oba wotemenka na wosisi no wotimi se odasani wokọ wotimi se wachefri ni padua no so ema ehwentan a adura betene wasikwan na niema nyina be kama ede ama eye Jerinas Vico mesha no pebi no aduro no yiti yakokọ okwa wose opa Jerinas yenupa na etu waist pains ase no eye body pains pa se eye arthritis hunam tutuo obi wono ma ensuo to awoba achese woyɛ no ho bibia enye wogye no ho enye mesrew se eye rheumatism so na etetewa mesrew eye Jerinas Vico mesha no ena beboa ayi saa ha we nyina ede afiri ho mesrew obi a woyɛ adwumaden carpenter ni mason ni chese woyɛ driver ni wachim stia na wotimi se wabasa chese woyɛ farmer chese wodra ma wosisi no ade utwi
preko pɛ mesrɛw ɛyɛ Jerinas Vico no ɛna bɛsiesie ɛyi saa hawo ne nyinaa ɛde afiri hɔ afei bɛma kyɛ sɛ wɔkɔsina nim a under 1 minute no obu ahwe timkagya na wodɔfo bu sa sɛ wawie mesrɛw ɛyɛ ne wusɛm bɛma woteme nka wie ya ɔba woteme nka na wokunu sɛ ngwase we ebi ɛto ɛma wo so wonte dɛ wontimi ntibi nwi a mesrɛw ɛyɛ Jerinas Vico no kopɛ bi no nom kyɛ sɛ wobɛdi sura di fom ama nneɛma nyinaa yɛ kama ami ama mo piafo ni aka sɛ abɛmɛ na so ɔte asɛ ɛkɔyɛ saa na anko ya bo sɛ ni ato din kwaku papa ya papa ɛyɛ ngwase yɛ mesrɛw ɛyɛ Jerinas Vico mesha no ɛna bɛboa ama nneɛma nyinaa ayɛ kama afei Jerinas heba mesha no ɛtidi ɛna ha wotimi sɛ da bia wɔyɛ test okwane ɛka kyerɛw malaria na ɛhaw mesrɛw waduro ɛyɛ Jerinas heba mesha no kopɛ bi no na ɛmoa na entu malaria no ase ɛmfama sɛ yɛ jaundice typhoid ulcer ɛtetew ɔba ubunsa ɛmɛye menstrual pain menstrual disorder ubunsa na ɛkyina na atwa mesrɛw wanhwe ya na wofu no pompia na pompe ba wanhwe ya bɛka sɛ ɔba wonyim na so na wonyim ɛyɛ mogya no ɛna ɛkroto ne ho nkakra sɛ yɛ infections ɛnam yare bɛma no ɔba yɛ no so na ɛtetewa waduro ɛyɛ Jerinas heba mesha no yitini ɛyɛ green kopɛ binom ɛbɛboa ama nneɛma nyinaa yɛ kama ɛde ama afei herbal capsules no unum ne nsuo no na de capsules no so ɛwɔ no ama nneɛma nyinaa yɛ kama ɛde ama wa wiei na me gidi sɛ me de ma no nsie na Asem Beba Dabi dwumadi atoa so yi me kanfo ma sɛ Krobea baabi eto no ne etu no de kewo emrom Chese Fredimens ewo keo apedan kensu wo emromu Dani Farmer esuso ewo emromu quality na kensu so ewo Ashtown Main Street mu onuma osuso wonsa ebeka edro ni bi ena afei Ashtown so okọ Gigard Herba so a wonsa ebeka enuro ya ye ka ho asemi na so atimi akotobi na watu unyale wanyina ase na wakonchi ni pain ama ni nyina yedai afiri ho e de amount na me de ma no sie ye number etwato no e ye 0241 81 46 from penifo sisi a good na me gidi se nana me de ma no asi yankopon sha nso adofo Jerinas a wate enuro yi ho nsem no mana moto ura baabi eto ne aduro bia kopedri bito na wunya bi na se ono no mo a nokre mese wo se ebeboa wo pa enti ewiei yabeda mo se ene monsempa monsmodi aba besom adofo Jerinas fo ena ewiei ye ne wonom abo enkomo kakra ewo afidie isui voice note aba no mebo kakra amanfo experience na meka ho asem no amemo ba kumienu bi na afei yenhunu de yeyo. Good afternoon. Krobea metiwa atipa na mpeseme bo midi amanfo ni mepa ko Libya enyezi jeni na obekọ Libya esenka obaya fa ma oye soldier and police because from Jenny no police ni soldier grant me yes training. We spend 1 month au kwani mikako say nipa na ko nipa 45 na na wakani nipa 12 na we yakanyina 12 we and I survive in social to be on search vale amazing ko tana so ko bede me koduru mota but say no uduru first no uduru international na yenche but say no uduru international kwa echew uduru mota me dolphin and a rescue na boat ni nipa 120 by nipa 8 pen survival me dia kana ye nipa 18 no ne she life jacket ni tikran survival life jacket na she no and they say life jacket papa moto tup ana obeto it dan so no 2 hours and a dolphin ebe rescue they call Malta Coast Guard no mo betche che mo share hospital no mo sa deport about Libya
When I'm got prison, from prison, and I'm back Ghana. To be sure, a whole lot of story to say. At time, you know, we are American. I'm person me boom but my brother, me yema juma come on, but then easy. Can't some chairman. Then the boy me once and I make up. But it's easy. Obaya, I think police and a soldier. Because Jenny no police ni soldier crime to me is actually. Hello, Nana Yaw Asante. Ye even kwame bra penye. Good afternoon. Mugidi se nyame adum bibia boko Ghana. Me kasa free Spain. Me bra yasma o kan program isu yi. Asem Beba Dabi de metati pa me fred maban kwana ta meeting me de metati. Asem kan de no kre. 2014 me bra Italy. Both me asem o kan de no kre pepe na nyame adum ye nyina tribe in we bra. Bra kwame a ono ne program wo Asem Beba Dabi sunu nyani na Otec no nimi pa abusa na sabire ofa famous o nimi tino after that no ano catch na say onje me no ma no frame ni nkasa ti no kre ebidru Italy no nyame adum ye try ko Sweden e free Sweden so ne aba bedru Spain hanum mabaga na 2 times na no kre amam so manya benefit bibire also ti me da masipa Tata, good afternoon. Let's say me mo aha me tie mo story no me kasa free Italy Milano me tie mo story about Libya issue no na de man na kan nyina ya no kore na jataba Nana Krobea say obi a wa cross offense ni soda ko pe hono asem na hono de nye easy ana nyanso say obetu ni afọ sɛ onkonko fa Libya enko Italy enye me mafa hoda na me breye pa ya rubber machine ya na yetim sɛ enipa miensa wui ewom rescue be share ya o rescue ye no na enipa miensa film me di nsuo ne so says good days aduane ni ho ye machine na say am ye to ato nsuo no ntim frama na de ye nam ntim nsuo ne so asam de enye easy kra nti de o kana de ni nyina ya no kra so connection man o mutumu di diska na abolo so o mu di diska na abolo so o mutumu twa akromfo mamo nti momo kwa o mu nim say machine no nti mo mfa nipa dom na nko enti momo kokora munuru baabia na akromfo na ba behia mo na yese omo ya soldiers fo but omo ya akromfo na ma ba behia mo na omo agye mo ho ne manyina na omo sa de makogun na afi masa control another sika na obi ohun wi a na masa akoye Malaga no Messi work na ho na friend Malaga okoye na afi no ewo musa wo sa abekwa me try for good times. We try makuma for. A blood ya majibi pa enye easy. Nti de man e kan de no Krobea ankasa amane hunu. Ansana ensuo ne so amane hunu no. But ensuo ne so amane hunu na yase ne se obefa desert no. Okay. Ya da se. Ebredi nti momfanche na krache na wo dolphin e de save wo no. Mr. Immediately after the show, me sorry ya friend amene on kasa. Fresh number da o your voice note to the bars. Nzi krache saying the uhia pa ye say ubi muao sebe ya ubi nya driving adwuma no na wasa ye. Yes sir. Nti adofo we dia mo sempa. Yenua wakofa sa hawi mu no wasan ba Ghana o ye driver din. Nti momwa ye emwa no na wono nso enya car no bi entry bibi abe fine why adofo St. Louisa Herbal and Acupressure Clinic for ye beda mo nso mase ene mo chitae ye kan akwanya no nie se wanom emuro anom anso wo yade enko bra na yemfa acupressure therapy no enye wo nipadua ni mu adwuma ma wo ye be miemia wo nsam
na yemia wo nam se be ya wo yade se prostate enlargement stroke yade wo pressure wo high ana low wenya sisi yade be ma sebe waye mre wo mpam oba wo pa wo titriti ye wo nipadua ni mu ni nyina se Louisa fo ye de acupressure therapy no ebe ye ho adwuma ye be ma wonro ye nro ne nso echeta oyade no bedwane amwenyiwa hoto ye kan ye wo water therapy ye use acacia wood therapy ye apply olive ye olive application na ye deep tissue massage ama onipadua ne gina ne hoso ba bia ubehu yen eyikumase ha fakaya ebatech kachire mate ni se ubesi wo tech maxima royal filling station no enim yesi wo a busase wo pekwane ye kwa affordable housing no ye kire wa nante so bre straight obeba betu fie bi Ghana flag sim se fie na mu ena St. Louisa Herbal na Acupressure Clinic ye di edwuma opese ofre ye ne number ye 053 702 9464 ena 0546 242 343 offer number we are St. Louisa for ye beje so na ya Bolivia Enterprise nso okumasi so full line alignment ye ne multi home ni die nimhwe ye de future life smart food ene sayade ye aduane a ahodinuro ayemu matontwom enti wa wutie me na awie vitamins ni minerals aduonum yensa na wo ye aduane mu amino acids dum kono omega 3 inulin selenium energy protein fiber ni nyina bi wa aduane mu bra beka wo yade kire ye ma wo aduane aduro yi bi na kodinanyu ahoto ye number ye 0246 01 0150 and 0242 878090 Eradi Fie Herbal Center Dr. Mankwane Dano osi baby atokro da woni padua mu bia na duro be wura na koyem adwuma enne wo ye obi a wuti edwa gaga woni ahototi ade ekun ana sebe nemu yade bi no akote emoja broso ana atwere yade stroke eje to hododo wuntiri mu twetwe waye mre wo mpam be ma agwagwa no esese ofo ho ana oba wo pa won so nsebu mu nyew misrew brakronum bosie red park na Urade Fie Herbal Center Dr. Monkwa wo mo the number is 0241 09 3915 and 0549 20 6633 and awudadie mu nchia nkoma a happy birthday to you Abrantie Daniel Amache Enudi Abrante ene wenya afeko edi aka onfie ho na o sister ne o maame almost na ye wa day Daniel o se nyankopon ni nhira na hoden ene ne nkwa husan edi amaw nyankopon nhira adofo mapon ewie kwadwomo de ba antentan ne so jataba engine room chiche adwumadie no oba de achia me ne agya kwa me hote wonka me dey de Krobea na Yaw Asante me sorry Dr. Cash Bema 10 gram ahofe wodi dwabrim etwaso ya ka kwantuo mo mumie mfrefie ifiefo momo aye ni ntumi mra awie makramo